na yet me diatina all day. This Akoma danciona yet me diatina all day. Akoma FM 87.9 Akoma ejo. Akoma ejo day. Me ebe me yet Akoma ejo. Akoma ejo. Akoma ejo day. Komodidie mo na me say omo fa me na on fa me on adwuma on bo na menya application na menya adwuma obe port no see you wate nti exchange contact nti exchange contact na ye kasa afi me ma ni be hu me ma me ni me fie nyina oba me fie even so the workers ne ba edibia say true susu ni loan ti no omo ba outer bi okra na nipa ne o car ni mu otimi be park we fie no more ho tesa oni me mame even me kwa Akoma FM 87.9 Kumasi mo ba to no fa ho yanko ono fa ho ba me mame ho nyina e ma me banchi ana bibi kra otimi mame kwa fom kotu banchi I say friendship no aye deep ti nkomodidie mame ya na mbusan se na juma sem na kosi se na o se omo wo ho no ebi be ko school nti omo ko school a obepa application na ma afi na ma hwe na nima na enye ye na me de madam fu bi ye adwuma o enterprise life insurance o akra no from say kwan abeda ho nti me mbra ye nye adwuma na me koye ti mi koye nyina na ye kasa Akoma FM 87.9 Kumasi ya bon komo na wa babak nti ntemo na be se me ne conversation na muti kakra nti be se 2020 mu ho no January na me ba me yare kakra na me ba fie ti me ba fie no one day anajo na me da ho abe 2 o'clock na me mama e frame your phone so na me say ada na ma frame me by this time me da papa fie na ma me so da ne fie na ada na ma frame me by this time me nti asenti me peke call no no say bra Philip say okwa akra na wo ba nti no wa mix o contact na o frame me no Akoma FM 87.9 Kumasi no say okay nani apafie no so nti no nka behia na okwan ne ho okutaka nti na later be 1 to 2 o'clock anajo nti me frame me papa na me ka chen papa say bra Philip say oba ha nti no okutu kwan oba na obese oba ha nti papa kra ne pie ye nti papa pie ye fie ne okwan ho nti papa pie si kwan na no hu say car ne light ato a eba ye no ampa obedu ye menene nkomodidie mu ana me ka che ejuma na me ye no pese mi njai na me yankasa me ye mi business ne Akoma FM 87.9 Kumasi mu ayeye nti obeboa me na me si yo mate ti mampa cho ho no na ye bibi me ye bibi ne sai ya have sex nti pasogoro yes na me eya domo a ocha na match bosume ne de twatio kra da etwato e wo match bosume no emo yenhia ne biema fi mu age se afe 2024 mo yeda Akoma FM 87.9 Kumasi huno enedai sanse enye won mu a enra ye no won kompaso nyina ne nei ade ache wonnom tiatiase a na eye nyankopon twedi apono ankasa na dom na hu mobro ene ne do na aso yenso nti yemfa hoahoa ye ho yede aseda ebema ono enkuto braso se ewie yede akoma mu nsem dwumadie no ebrewo ewo ba bia wo bia enu nti bomodia na eka ye ho na ene se wabrabo ebekoye bibia bekọ nkan ya ne fa dodo na agina Akoma FM 87.9 Kumasi adamfo bi ho a odibre usika ene obi bia wonti na odi wachie echina semba wagya wumu timfiti preko pen kase we de woye madamfo pa na se we ne domye twen ema samonto wonhwe ho na abehunu adamfo a ono edo wo papa efiri na koma emo enu nti se wo fa adamfo a adawroma ya no hwe ni ye pa esanse enamfo bi kum enamfo bi se ya de enamfo bi kura hombone nti wo fa adamfo a wa hwe adamfo a wo fa no eyie na Akoma FM 87.9 Kumasi akọ enkan akoma mu nsem dwumadi braso sese mabadwafo nyina
wɔnom ayɛ krado fidua yi mu a yɛde akoma mu nsɛm ɛbrɛ wɔ na akua koko wɔ ha evangelist Samuel Mensa ɛwɔ ha na nayere nso ɛwɔ ha sei sanso ɛna ama sapon nso wɔ ha Ishmael Haywood ebomi chidom ɛne adonten ɛna nana ya nso ɛde yɛnkɔ social media live ɛno nti wobɛtumi ahwɛ bi ɛwɔ Facebook a ɛyɛ Akoma 87.9 FM bɔmmɔden like and page no comment na afei share ɛma yɛn YouTube Akoma FM 87.9 Kumasi. Subscribe and page no mia notification bell no so press on you get notified na won so ahya ma foforo pin so wo mo enya link no no mo so ahye ede amma wonum adofo nti obi wasoma wa na won so wo so ede amma obi foforo na chese kwa na yekoye nimu se make say TikTok so edi atwagu e wo ho Onua TV live Robbie One TV live and afi wo say Chrome TV so live Akoma Akoma Nsem fan club eda so ye de atoso nti monko so na mon share fans of Akoma Nsem Akoma FM 87.9 Kumasi and also eda ho na ma share de my Niki Pizza fan club UK and also da ho monko so na mon share emfa emma ye pa Akoma Golden Ladies Maa Joyce almost ataichuku Amsterdam nti se wo enra minya dofo bebre wo Amsterdam almost mo pese omode wo mo ho eka Akoma Golden Ladies a ewo Amsterdam no eho mehwe se Maa Joyce ebe ademu nyina app sa pepepen so ene bi a wonso wo country bi so na se wo pese wo bi Akoma fan club a ekwan da ho ni nyina ne se wo be fa numbers na egu screen no eso no Akoma FM 87.9 Kumasi na afi ye hu kwan e be fa so a ye bete fan club no montete yentete sa ewo baby ana entumi emwaye pa sabre de menko na update e ho no ekua koko emfa ema na enwa ha ye na bakori nyamia da roma na so e Krista dom ho aden sa shiro konkro no maye pampe misiao di odin kan sia di odi echire sia di odin kan na ma pacho we die di wana misiao Akoma FM 87.9 Kumasi what dane no na me beto aso ya dano we wo ba be man ko be ha je pa ya dano ba we ya dano ba Marco update ho maybe oba ha na maybe oba ha maybe on that so no bra Facebook YouTube bra Onua TV ne behwe maybe oba ye na che say wa twempena mu eden ye mpena no emu eden no we de okọ ebo kakakra we obo kakakra 4 years ni ye na abrante na abefa ne woni papa Akoma FM 87.9 Kumasi na aller partir la prison annonce qu'est-ce que na chese o papa na no share country back as an qu'est-ce que na chese ba man ni Johnny Radi nyako na chese we qu'est-ce na chese ba man ni Johnny to jano na wo bedi banche o ba ya ma wo banche ya wo fufu oni etu Akoma FM 87.9 Kumasi sansie Philipadu ho asam na me kai so baton ni taxi yo si wo de taxi ni ba me ya ton wo no a jese na ne was mani so tame eti asam na me ka no na eye me a na patabribri patabribri mama ko mama patabribri a che no radi jakopo wanya ne ho na mom Philip so a kire se oye bema ye de se ya na ye pe no si ya bobo so ne ye pasa no de a na kire se hu se ma akodi kan na hu de ka ho Akoma FM 87.9 Kumasi Akoma FM 87.9 Kumasi oh say Nibra has come bradi Yesu na kire se de esese wo ye no wan fa anye ana wan fa nto ho na efuri to a ya ye de beba beto ho akọ sana ye de yedwuma no kure mu nko a ni aso wo problems ne kama Philip esi
we gina se wo ye bema ade ye kuta mi Maa Akos siga no sika Philip sika wodi amba say yemfama mebel okay na ono de o sile mebel de esibia on fanche onyem na wonyem na wodi Akoma FM 87.9 Kumasi. na wakache mebel said yes in opanicho on fanche na also sikai na afedi itu nkochiri baby da okay enti mebel we ye usika Philip edu ba ye ebuase odu ko gina uncompleted house ma ko rebe enkotre ne yanya ndi ampo ko chiro ofie no de ya de na be fie wo hwe na we hu no mo a wo friend no kra wunya no ben fie sen Be 3 years. Akoma FM 87.9 Kumasi. Bre no kra so bre na wo hye ye no wo ka so obeba na china na be no ba ne enrechi no ba ye wo den na no den na jabi ahye no ba bi owo na ode enti me we die som na abrabo no nye no ani wo da so gina so wo ho fe sabre ahoden no da so ho a obetimi asan aye adwuma yese woni emehwe egu a uhunu de an uhunu ne hyehye ye kama enti sabre wu ko hunu woni ema hyehye wohunu se emema wo manimu nkyira wo no kasa Akoma FM 87.9 Kumasi. obekasa dede da kyerɛ nso ne subanye sauti ase obu onso unse nanimu ehu pa ba nche de se de nanimu ehu isa na kuma mu ehu nso na de nanimu ehu nso na wa kuma pa nti wuntumi hwe wo bi mfa njeje no we de oye innocent me ne tino bebo ame nso me so no kra so na emebo wa brabom nti se de asia na asie no enkwane ahoden no wo ho ebra kra ne se ye no ye anyi wawodi anto antwene ewo ho intact ya obetumi enya bema obeso mu ayo frodo akotena fi agege oso kama abrabo ne nti sabre sikai sign for cost start business no na minim se 7,000 na wo ho da ho no Akoma FM 87.9 Kumasi. emmo ho ni na ne se wuntwetwe ne makoma akoni na wode ebekwa akoye adwuma why asembe na wo kan Pampam cho medamasipa Damasi bebre se anamuso na menso mesaka Philip na afi makoma so ade abem ade a na ehye makoma ma medi ya onyina sisi ani nyina mesaka we ye free ho okay me na muso so na madanase okay na menshira won so na menshira ho Akoma FM 87.9 Kumasi. fa wodi ne bra ye beka ne age ama wo se de ya ye mail bill de ama wo ye wo askwamo ye ni nyedi nhwani mu ya pro sign na efe ya to ho taas nya ye ne ya bro sign na efe wuram wodi wuram beka wa asem ni nyina a kire ye we did the same askwa ha mo na ma bro sign na efe ma ko ye de na ye efe mo ko ye we da ba fa ne hefa sa ya bro sign efe we efe ya adwa ya to taas mo nya renovation ala yabro sign efe mpacho ye wo more opposite Akoma FM 87.9 Kumasi. ye bia no de kukuru na fa beso ayen se de yaye mebel de ama no eyesa ye ka no kore wa ha nti no kore nko an ye be kan ye wie na asem na de to fo de aka ho ya sa bompa ya ta wachi ya solve problem na ka nti se de tie bia bra ye twen me se 3 years ni na ohun ni da ofre no kra onya no nanso ene na o ma ya numbers 4 numbers ma ko 4 numbers 4 ansa na ya di nya Philip ya duguru mu na boase no ye ntia na American ehe kura na ye ko fa Philip Akoma FM 87.9 Kumasi. ni ba bi ote nanso ni nyina emu no nyame ahye no ho anim nyam nti me nyame emfa wonko na na ewu koye bia nso wonto no bosu pemu so na nso abapa na uhunu business ne se ekoso a modwene a enim se obeka ya ka ho se enamaso masi muso nti enema na bedru sampempen so nti nyame emfa wonko okay amen enti me nshira won so ba bia wo bia no
ebi ana won so wo house de na aka no wobetumi de ababe ma no se wo hu na ye hwehwe no ne ye hu na ida se bi a Akoma FM 87.9 Kumasi. Nko ade a na wote ye nka nko ade ye no se ye betumi ye bibi e de amount your production line na me de etudwa no me pa cho enye se me pa cho me wo problem bi na me fra ka kire me wo phone so no aboa me na bi obi a wahunu se aboa ne bia no wode na asem ne ba enti e bia wo ka ketewa bi wo phone so a wo se mama me direction amemra enye se wo ka na phone so a kire ye na wa me mema ye numbers wo phone no so na ye ye didwuma na wie ni asan ya fra wo back aka kire wo se mpa cho ye wie wo se ne kosi ye nya ne sa e wi asimpo se wo hia obi mu a wo kɔ ne nan se Akoma FM 87.9 Kumasi. For producer it was 055 26 01529 055 26 01529 055 26 01529 and 020 39 33 582 020 39 33 582 o fe number sia producer befa obekyere wo kwan ama waba na ne wode ba ye no yesu yetumi aboa aso ano na wetumi Akoma FM 87.9 Kumasi. Yen first case enkonkodi enkomo aba me ma wa hawie ye mo maako mante won kan ye ye mo maako yo afri ye ayin afri ba ye me pa cho me free sunyan na ba ye me pa cho oh okay what if you saying me pa cho me 34 years me pa cho okay awie ade na ade free sunyan ade pa na e wo sunyan for de na mo ye pa bayira na se de me pa cho bayire tu bre bayire na ye beda wase anase we another problem Akoma FM 87.9 Kumasi. me pa cho who the case na nam me pa cho me pia mo nse mo sa po mo nsu adwuma fofora ba okay Gladys free year yankwan maako me pa cho na me were the age of 15 years and na me was school me inti me madam or the me ma ono anadamfo and menene dating ye nti anya dating kra because na me virgin na me nim hwe nti ono de na oni me hia ye na na me nyim ye nti nyinsa ne ko ba ye no ekoya nsem mebri nti abi Akoma FM 87.9 Kumasi. se ne ekoya ye na chese ye kwa amamre no akwa ebibie ho nti omo pene so na chese me na na ewo ho eye bibia bom ti se awarefo nti anya be 6 years later no na obeye me ho ade fie die nti na chese me na na ewo ho nti ewuwo ma me sua adwuma pon me ho nti na me ankasa me ye madwuma adwuma no nso mun nsem de ekoye bebre kwa nti me bagya adwuma no nti na se me ti fie me nso me ye nipa mo vi adwuma me ni je ho pa nti me ye ma adwen se mo vi adwuma mpese me kom ena me ne be ma ni di kanka that time na ye 209 nti ono tu kwan kakra nti o tu kwan ko ba ye na chese me wo sa adwuma no ena o ka che me se me njai mo vi adwuma no nti mitie ye ena meja ye nti anche bia udream no me pa cha ya udream no me pa be ma no ma ne wo peso ye eye would dream o ma wo jai ye me pa cha because obi be miemi an wo so obi be fefe wa no wo so nti ahono nti o ma me jai ye nti me jai ye no ewo ma na me san banyim panyin echi na je say na panyin na anya be 6 years na me banyim ye nti me banyim ye na access to adwuma na ni nti di ma na ma me bi ba ye fie na ono be kan mu bi adwuma na nti adwuma we me ni je ho pa me di kan ko mu na ma san je adwuma no nti eche no me ne be ma ne be kasa ye na o ti ma say okay adwuma no metima ye dey metima kom nti na me wo mu kakra kakra e wo sunwan nti me wo mu na minim director so bi nti o mo transfer me di me ba ha se nti obi nya adwuma na wa frɛ me nti me ya na ma ye de ma ba be twa adwuma me wia na me kɔ nti me ba ketwa no nso no ono nso ye nipa ne ni so e hikakra nti me ba ata nti na me di akola de ba nti na ono kwa mo di start di ni twitwa bi kura nti wa na ofa ne ka che me se no ompini e ma akola ne nye de enye sa adwuma no nti onja na according to sane like e sha asie no
mia mekuma mensa ɔwɔ meeting dodo na friend Ernestina ɔno mekuma na mene ne free pa because na mene so yɛ mekuma nti na mepena so no so pema asɛm nti edidi ma na connection bi ebe pie ye say UK connection nti na mekuma mensa no a friend Ernestina no ɔno na damfo ɛna enam no so a me ye dey me di hu ye sa connection nti me imagine say because near mama ye din kakra ma bi nti mpese connection mpese because so mo say ma ka hu bi me ka che nti me ni be ma because ni nyina no no ya aware say bibi sa nti ye na connection mine no because that time no na be ma ne phone asay nti me phone so na message bi aye dey eba e ma ono be ma ne hu say your friend say Makuma mensa no kra no bibi wo hokra agisa memenya because of say ono so na ne phone asay nti na memenya message before answer na me maka chirom nti connection mine ne frame me say me see manage ho na sem pese me kwa kwanto ni bidia gisa me ba akra nti asay ni ba no no ekoye emergency nti mia makuma na damfo no because na me ne di nkomo nti day na I was say me kono because mine ne frame me and your friend say we ho nti I was anka me friend no me friend makuma na damfo ni say me pese me kwa akra because connection mine say me mra na me mbe ye me passport nti me kodu ye man friend no nti me kodu ye anopa 2 by 5:30 ho no me wo ekwa na me nya akọ nti ko na me nya ya na kire say makuma na damfo no na ye den afrɛ me o frɛ me ai wo ye di pa bonini pa ya say o hyaase kika Nsem bia ehunya ekyerem o ka kyerɛ me say me ye kohwini pa no no adamfo connection man na kyerɛ na mpana no na me so me nim enti connection man na me makɔ no na kyerɛ me mpana no nti na magya be ma no hɔ magya me kuno hɔ me ye dey me call say me kɔ akɔyɛ me passport nti o kan sɛm bebre ti sɛ me mekasa me nkasa na o ka ti phone no nti o ka ti phone no na ofre connection man no ofre ne mpana no to ofre no okika nsɛm bebre e de kyerɛ no nti ono ka ti phone na obisa me sɛ oba e de mpa na e wo ni abaya we nti na me sɛ oba ne kra me nim no wa na Akoma FM 87.9 Kumasi nti no kra ne nyame anim eye me ya sɛ obi a me nim no ye di kan sɛ me bebre e de a kyerɛ man no nti eye sa nti me dane me ho e bae enti me bae me bedu ya because of say na bufuo wo me munti nti me bedu ye pe na me ka kyerɛ be ma ne sɛ me pese me hu baby kra sa ga ne tie baby kra wote nti me ye nti be ma no kra na etu ka me ne na etna ka me na okokyere sa be ma no kra na mpra kra ne sa makuma na damfo na na me nim nti ono kra na okokyere be me ma ne papa ne mpana ne wakuma na damfo no a wasan ye a connection man no empina no na che say ne mpana no nti me kono nso me fa me kosua na me de koye ba me fa kosua mama be ma na hu because na ikitu ebi kita me na me de share bag mi nti me kodu ye ko bog ni pru na me say nsɛm a wokeka kyerɛ me nsɛm me ne be ma ne tena ye no me nsɛm me fa ne chida ɛna me nsɛm a wakeka no ɛnyɛ no kora na wo so wonni me wɔ ba bia nti ada sɛ wate bibia afa me ho ɛna ɛbɛya me kuma na na sɛ be ma no na ye den wakeka bibia ye de akyerɛ nti wo de no kora ni nyame no bufu ye pa na Kumasi but o mama kwa ma mfa kusua na ammo ne dua nti me di ma no ɛna me bo ne dua no nti me bo ne dua ne wie ye na me dane me ho ameba enti ka na ye de koye no kra no na kyese manfuru ka no na me fa me ka different enti me ba na me nya akọ na makoma no frɛ me say ai watete nsɛm bi na kwan a me de ni nua be ma na ifa so no sɛ nka ye me nua be ma na nka ye ne sɛ be me de na me bisa ne sɛ kwan be nso ai me titi ni nua be ma ne bebre nti like odwen ho a onti ase na me si atiti no bi ni ne wo hi wa na okate phone na Akoma FM me nkɔda ne bia na me ka kyerɛ ne sɛ bia ne de me ndane ne kyerɛ sɛ me ne nsa ade no me nya na sɛ wo de ade na hyɛ nipa ne nsa hyɛ ase bia no nso me wie nso a me de sa nkrofo no ye de eda ase na me ba fie nti me ba fie mo bɔ me a sɛ me nkɔda ne bia no me ye imagine say me nkɔ nti sunwan hima ayi
ne nkrofo sɛ ɔmo nyɛ de ɔmo mɛ kasanche sɛ ne be aduane ni kwan sɛ to ofo ɛwɔ aduane ho agya ɔmo yɛ mpanyimfo ntimi yɛ de mekɔda ne aduane nti ayɛ sa me ka kyerɛ be ma ne sɛ me ne wote obi anti ya asɛm da nti ayɛ me ngongo sɛ nsɛnsɛm we akɔfa be nti aware bia me ne ntimi ntena bi nti me de me sɔre a me ka no kɛkɛ de kyerɛ no because of abufuo na ɛwɔ mi nti ɛwɔ mi mu nti na me yɛ de me ka sa asɛm nti me adwuma tam so yɛ na ɔmo frɛ me na me bae be yɛ adwuma nti me wɔ kuma sɛ asɛ na ɔfrɛ me ɛyɛ movie adwuma no me pa try me de ɛyɛ sa no manjai na kyɛ sɛ me toa so ɛba me adwuma nti me wɔ kuma sɛ na ɔfrɛ me sɛ ai me mmra fie no mfa me nkɔhyɛ me busuafo nse because wadi kan kyerɛ me sɛ menje adwuma me manjai ɛna ahyase no nso opening so no second one na opening so ana me kɔba na kyɛ sɛ problem ba me kɔba akroya ne ɔne ne kun ɛka sai ɔmo twa sini die sini forma ɔmo ni subai ɛna nsɛm bebre nti ɔmo keka nsɛm bebre yɛ de ɛde sɛ be manage akyɛ sɛ wɔ sɛ me gya adwuma na mka sɛ no menja nti tam akasa ne ne yemu tam na ɔfrɛ me sɛ me mmra no mfa me nkɔhyɛ me busuafo nse because of say me see adwuma no menjae ɔne me ntimi ntra biom na mka sɛ okay sɛ wakasa nso de amate nti me kɔ ne hɔ ɛma yɛ nyina yɛ kɔ yikurom nti yɛkɔduru yɛ ɛna ɔde me kɔma ma busuafo sɛ ɔno wakasa bebre akyerɛ me sɛ menja adwuma sɛ menja adwuma nso ɔne me ntimi ntra biom nti ma busuafo ahyiae nti tamo mo ya no ye ho because of ye ho amamre ni nti omo si ai me na manye ni yie because o time na ohu me na me nya movie dwuma na ade nti na afe ya aba bedu ba bia me si pese me koye movie dwuma nti me manye ni yie nti omo de nsa koye se omo kwa akopa be ma na che se ne ebe ya me ne better because of nkola ni nti nti me kra no kra nya me ka se da bi because adwuma no ye adwuma eda makoma so wa sai me school nti adwuma me pede but me papa no kasa bebre na mka say you mate enti taw na omo de nsane ko e pa cha nsane ko e say mo kwa akopa o ma cha o ena Ahaya Akoma 87.9 FM Akoma mu nsɛm dwumadie no a ɛna wasogu so awutie no minim asɛm a ɛtoa so a adane me nuaba no so Gladys minim opapa mo afansa na wo mo se ma wonya awade ti ebesan de nsa no akoma be ma no sanse woni ne wo ma ye mpese obewo ha ya mamre nkyere ye sa ye ntitiye mu no ya ntitiye sa nti nsa no ena bapafo no de abusua no de kro na minim ne yesi wo ho a adane mabel ne sua enei wo te ne suo wa no nti obetumi aba Facebook at 87.9 YouTube Akoma 879 wa yine handkerchief and tissue na wa ochi na ni ase na ja wo de pepa ye ma bebre ma bebre aware adi yo akwen se santrofia no ma wo fa musuo wo ja asra de Gladys ye nto aso Yesu kra ye ja hem enti maako omode nsane koye no asema abema ne kan ye ne se ono no na busuafo akɔpɛ oba foforo ama no nti ɔne oba foforo nyem nti anya de se me no obɛgye me pacha onatu na ansa na obɛgye atumu no nti se oba ne wuwie ansa nti me nkɔtena se ɛna nyɛ se oba ne wuwie nso a ɛna ɔka nti ye 50-50 nti ebia oba ne wuwie na se ɔpa ɛna ɔbɛka se me nsambra ɔmpenso a na che say enwano no nti ayi asa wo so me ne wo na ati sunwan e na makwa akotena me krom ma ntina ho nti me nim se ne ho asetena se yeden asitie nti me kodi me krom almost by 4 months na che say o si ma me ma ho ma wano so kakra ma me na che say ni kwan se me yeden me ba sunwan e na oba no so kura no o wo ye krom anya se ono wo sunwan nti abusuafo ne ka se no o mo mpene ma me ma ho nti me metena ekron 4 months na papa mo ka say no o mo ntimi nhwe e ma me nye de e ma me tena because mama betena say wo mama akoma wo mama hwe e na o si akola na adwuma na wo ye no onje adwuma no nso nye de ensan betena fie o so a wo mama ne hwe say hifa na obedo ni obedi kra on fa nti hono na papa mo pay sika ma me say me rent na yokuma ase a na mbaji dai na che say me ye medwuma me koba nti edidi ma na omo frame be 2 years time pra
say the urban every and see me or more per se, Miss Sam back, and I'm see me back because what my matana wa on fashion ma made the union maybe I am found. Na say found when I say money and I feel I can tell me some any baby a minute day means some so wouldn't so per se Miss Sam and I say me moving a Juman may dear and yeah mean problem be me I know see there be time now me bushing for the insane call you know or more catch on say a friend say moko ka kire wono say me see ma jaya adwuma no nti ma jaya adwuma no nti enya de say ade say me kwa akoye adwuma ne biom da na che say aware na enya ma say na mka say yo mate on fa ne hono me sumenye de me sumenfa because of ni abusuafo ne ye no be ma na nkasa nkasa anka on share any problem but na abusuafo ti abusuafo no ye o me ka na ye fa nti o me san ko share asem ne su biom nti ono ani bra kujo awoye krum or sorry yes say so mu departure wo ba say chinchina wo say me san ba be ma ne ncha me ba me de me san me no be de e be ba be si be ma ne so me be ma na ni je nti o mu mpini e ma me nye de e ma me ma na ka say okay mati enti miniama e wo da so wo be ma ne dem na ya me yakra ne say ono ne yiri foforo na na busuafo apɛ no e de na ma no no me miniama e na be ma oba no oyusu no wo fie me bibia ma ne ma me bibia de bia me ko because of some I ho no nti bia me ko say me kwa kwhwe nkola nti mo ma no wo be ma no ho me pa twa panyin no wo SS o mo na omba be wie nti kitwa no na e ho kitwa no nso ye oba panyin wo SS me pa twa o fie saying me pa twa o 18 to 19 o 18 to 19 and o 18 ko 19 and I say I also 34 years me pa twa to aso nti akola baya no nso no ono wo 13 years akola baya nso no obenya ni menses ni mankitingiti bi na me nkwa nso na me wo nti me ka kire ni se ta na na yire ni nya enya mo ye because also no ye oba ni nti me frɛ be ma no me frɛ be ma no e wo fun so na me ka kire ni se me pese me fa akola no ka kire me se no ono mpe na ne ba no de onye ono ni tena bia ne ba bia me wo nti me so me ka kire ni se akola na nya won kwa wo ba akola no so ya me baby nti se akola ba ya na se ne niema bi nti me pese wo ba me nche wonti me nka se chinchina o ma akola no nti me ye ne me ya wa mfi ela de mi so me ko fie wo no ma nkoto papa na che so ono anga sa ye de watu kwan nti me koto akola no wo ho ena niema me di mani hu ye no kra ni nyame Akoma FM 87 bia otiti akola ne ma ne de o show mu yie pa me koye no ehu bo me kakra wona e bo me ni se me ni wo ho no me mpese me ka eno mpese me die no ye yi kakra na bese da ye no problem e wo ho ni nyina ne se ma me koye no me ni so ti se me bo se you sikan ya o mu twi free yi mu no na bi da nem ya ye she bo ha mo na e mu twi na bi da nem pa baby ani bed no ni ti wo no na che se bi da ho ena o de asi wo ena me so ase ma so so da ye bi sa 87.9 no kwa ni nyame ni me yam shim nti me ye ma adwen se me nko ena ketwa no so phone na na ekita ase phone ni sai nti na ketwa na wo ma me ne edi nkom enti o mbe sai ketwa na adwen because of penye ni de ono wo school nti da bia o frame o hia bibia na o frame say ma me hia we me wo bia na ma ye de na ma se ni ama nti penye ni de na me ne di nkom kama dikitwa ne phone be say no me frɛ be ma na bi o ha be na wɔtwe me ti me frɛ ne kra sɛ me pɛ me ni akola ne kasa kra no on hyɛda ma me yi nti akola ne be yare yi obi anka nkyerɛ me papa wo fa se ba ko nso be nti ɔno na e frɛ me papa ka kyerɛ akola ne 87.9 Kumasi because time na o maka na kyerɛ akola ne kra ne ho atɔ na wie nti me frɛ be ma na echire no fa na mta de ntina akola ne yare sami na menye se se de nkra akola no ne maame na eyem enti sami na menye se se nkra wasa wo ka kire me se bi akola ne yare ba time bi hu ne me ye de afa na wan ka hwe anchem ti me kan o ke kan sem bebre na me menje nkola ne ho o kan sem bebre se nkola ne de ma me nkasa nkola ne ye me memma enti be last month me koye krom eyi me bra ba ku wi enti me koya me ba me niema ni bi wo because say me niema wo me ko akofa me niema e di aba
enti me kodu me koma amfrɛ no nti ɔno nso ka kyerɛ me wɔ phone sɛ ansa na me mekɔ fie wɔ no di sɛ me bɔɔ no nka yɛ ansa na sɛ gye sɛ me ka kyerɛ no before ansa na sɛ mekɔ fie wɔ ansa na makɔ enti mekɔ no mamfa hɔ manka nkyerɛ no nti me wɔ hɔ a me yi me nneɛma kaa me hand dropping de kɔɛ kaa me di fa me nneɛma nti me fa nneɛma ne bi kora de beru kaa no me nim ne ɔfrɛ no kwanse no otu kaa bae ai on ye on prima me fa nneɛma ne nkɔ nneɛma no ɔno ne sika no ɔde tɔ nti nneɛma ne de wagye on pre ma me nye de fa nneɛma ne nkɔ ɛna me nso me wosunya na me wɔ container me sika na me de yeye nti container me ye ma adwen sɛ because nche midnight time o yaso ɛna ha sɛ no nso me ba asɛ nneɛma mo ayɛ din kakra ma nti me ton container no sɛ ha sɛ me de bɛyɛ adwuma kakra de support movie adwuma na me de ayɛ nti me kɔ sɛ me kɔ akɔtɔn na obi wo ma me de ama ne rent dada nti ne pakro time so December nti me kɔ yɛ sɛ me frɛ ne pa no say your friend say me ba be ton container nti so better na mpakro kra ka chem say ane obeto nti obeto ya na ne pakro no so no onim no nti oni ne ye free pa nti me wo kwa date na boy ni sham so this can be bre me ho na boy ni frame me say container re see say me see me ton container dia me pega ma di mfiri na ompni na me say asade o see ai be ma na fa cha kwa ka che your friend say asase ra ne say mani mpni ma me nya de me ton container no enti me pega container ni fa na say see a container ma boka wo mu bebre me pega container ya si fa na me de ko na say wo pese one say me life wo pese wo san say ma bra ba aka bim no kra ni nyame anim e me yapa e na me friend no e na me tin wo ne container na nyo no ni sika na ode ye enti container na sem person ode na sem bia be de e be ko enti me am san ko sunwa na me ne fiera no asase rura no kokasa ye na o si o oni sane me siti enti o no kra titi nsensem no kra no na e ha no ena nyame nso nchaade ba bia container ni si no papa no nso ye me krom na o pema sempa enti me ne kokasa ya papa na opportunity o ka say yo me ma container ni si wo acha se me cry yes na me si no me mo anto me di be ma rent na me di ma rent enti edidi mo na enti me free wo no na me ye ma bi say me ba fie wo bi enti me ba fie na bibi kasa chem say no ma enti adan ukwa ne niema ne de wa mo ansesa wa mama ansesa ka na me di niema no me sisa niema because ono na to ma wo na ono na to ma wo nso yo ono na to e ye de niema entade ana ebia enchanse me fridge kra wo fridge kase bi mi wo bi usi wo me kwa wa pagya fridge no e de akoma ne yiri e wo ye kuro na fridge no so na to e se on se awari ase de e de nkura ono betima to bibia ba obi esika betima ko e na wo fa me nso na me sha enti ase bibia me ne wa na abre ape na me fridge no na wa tam fridge no e de akoma wo yiri ewo ye kurom oba no de bia otimi de 2 weeks fiwa mi bia na easy eno use enti day na me call ya no oni ho no me toma me bo me call ma hu ena me ntuma na ntuma na ye mienu na ma hu me hu ba ko na enti ba ko aka me hu ye enti me tu oba ne nkra ba bia o mo wo bia no because be ma ne si se me kofi wa gi se me gi permission ansa na ma kofi o me am so me niema wo ho no oba no so free krom so ba ho a ono so ngi permission free me ho se oba no na ti ase wo se wakoye hoho nti wo kwa permission de wo so oje because wo anye na wo the force ko be ma ne betumi de bibia to so e bia na misika kra da ho wa be wia so ti ase ti eno de anya hwe wo kwa ne be ma me be o ba be family e ma enipa ho ohu nti ne ma no wa mpene obeyi ne ma ne free car nu ma ma wa man ka hwe nti do ba ni kura ka se no ni kwansa nka oye de oye sa e na ho nso ye kwam nti me mpese wo be biebie wa no kyena bi because of yes say ye ba panyin e ba so ti bibi sa na o be feri nti man ka hwe na me san da na mi ho ye de e ba ye na ma nya adwuma bi kura ha se because me ye kestra nka me kwa kofa me niema ne bia ye de e ba be ye nti dropping sika o ma ne bo me ka e na afensu no 87.9 ye friends adwuma na meji ye no nso no osama adwuma ne free me because ma anya niema me de ye de me de ba be ye sa ma adwuma no nti
nti ɛyɛ saa kyɛ sɛ me baayɛ afei ma yɛ basa na me frɛ me busuafoɔ yɛ ka kyerɛ wɔn nti me papa deɛ me papa ka kyerɛ me sɛ ɔno deɛ because of nkɔla ne nti anka me ngya bibia am say no ɔsi gya bibia ma ne ka na sai kwase ana because of sɛ yɛ nyina nso san yɛ abusua baako ne nti ɔmo mpa abusua man so am say da bi mo mpa abusua man so sɛ bɛma no ɔfa me na me hwa woni wa mo na yɛ abusua bɛma no mo yɛ abusua yɛ abusua nti abusua ware me pa try but mo yɛ deɛ for yɛ minkyɛ sɛ mpo yɛ abunufo ba tie free German of Sampa en bɛma no nso ɛyɛ bunu ni me pa try yɛ free bɛ me ɛyɛ kro baako na mo free aha abusua kro bɛma no yɛ wo dian bɛma ne papa yɛ me maame ɔfaase bɛma ne papa ɛyɛ me maame ɔfaase ɛyɛ o maame wɔfaase pa try na bonofo mutumi wade saa wade no maame sɛ saa ta na me hwa na me nim ɛna sɛ wɔbɛnyini na wo papa mo nso abɛhunu ɛna kyenkyena akyi yɛsɛ ne obusuani nkɔtena wade 87.9 Kumasi. nti ne na ɔyɛ o maame papa me maame ɔfa ne ɔfaase ɔno ne papa ɔfaase na ɛyɛ me maame bɛma ne ya bɛma ne papa ɔfaase ɛne me ɛne wo maame okay na kyɛ sɛ fi kuro na mu na yɛ nyina yɛ ɛna ɔbaa no nso nso asan akɔfa na kyɛ sɛ ɔno nso yɛ me papa me nsa me ɔno ne papa kan bi na ɔmo no me nsa nti tam na abusuafo no nso kɔpɛ ɔbaa ne ma no ɔmo de nsa kɔɔ yɛ sɛ anka ɔmo yɛ de ɔmo ɔbaa bɛyɛ ne ho adeɛ ɛna me papa mo ka sɛ dɛ bi ɔmo kuro yɛ na atena ha agye wei die na ade nti na fi kuro na mu ɔsan ba hɔ bi nti ɔmo ka sɛ ɔmo ngye nti me papa baako bi nso wɔ mu ɔno kyerɛ ɔmo sɛ ɔmo sɛ ɔmo ngye saa nsan deɛ ɛna ɔmfa nkɔma ɔbaa no ne ɔfa no na ɔmo ngye saa nsa eti menim sɛ nsa na ɔmo gye yo ɔmo de ahɔ asɛm deɛ menim ɛna maako mene ne tenaeɛ no yɛabɔ brɛ bebree mene na si fie ɛwɔ sunyan yɛfrɛ no sɛ yɛahima room sisɛn mepa kyerɛ yɛ 4 bedroom mene ne wɔ sɛ ɔnya mmɔɔ so but ɔmfa me deɛ ma me mene ne wɔ kaa kaa no so ɔwɔ sɛ ɔma me nsa ka taxi ana mepa kyerɛ ɔno ne private car private car me pa try ana menene nso san wa asase e wo ye krum ana nso anche no mfa me de ma me mo wi adwuma no menja ne chena nti masam nyina no okay nti sese wo yapade a woni ne ye no wonchem na oma obi na wabɔ wabusuafo amane sese de sede awade no ese akoye no nyade a mo betumi atena bie mu nti ajapade yi sei ni sɛ ɛna ane ne yɛ nti ɔmomɔ na maneɛ na ɔmfa wo kyɛ fama wo Maako ne wo mu nyina ne sɛ yɛ hɔ amamrɛ sɛ meka bia me si yɛ hɔ amamrɛ ɔmo sɛ me na me di kan bie ma no ka sɛ bɛma no me ne ntimi ntena ne nti nti na kyerɛ sɛ me ne no ani kyɛfa bia wɔ ne nneɛma mu ɛna me nso menhwɛ sɛ wasɛ me school me te wɔ sɛ me yɛ nurse ne anka nkyɛn me wasɛ me school me nneɛma nso a wɔsɛ wɔ mpene agyapadeɛ nso a me ne wayɛ wopɛ sɛ wode kɔma me yɔnko baa na nso me sɛ me mpene mama mmerɛ kyerɛ sɛ wowu bie wa no na woka kyerɛ bɛrima no sɛ wo ne n'agya yi a bibia a wo ne bɛrima no yɛ biara no ɛnya adeɛ a wowu wɔkyɛ fa na wonim saa mammerɛ yi ansa na wokɔ awadeɛ woamisa wo kurom amammerɛ me yɛ ankyerɛ wo sɛdeɛ mamammerɛ mu no ma awadeɛ ɛnhyehyɛeɛ ne ne gyaeɛ no biribia adeɛ wo kurom amammerɛ nti ɛno na wo papa no mu wabusuafoɔ de gyina so sɛ no nti no mo ntumi anyi biribia ɛmfa ma wo ma abrantie bi sɛ abrantie sɛ bɛba wo wamfa ne namba nka ho wasɛnde message wɔse wɔnim wo paa o ɔso onim wo paa wɔatwa ne movie koraa ɛde ama ne pɛn yɛ akyɛ sɛ wɔpɛ sɛ wɔsan ɛma wo role foforɔ koraa na sɛ wɔsan bɛplay biem ɛwɔ ne movie no emu ma me bisa wo fiti movie adwuma ase akyɛ movies dodoɔ sɛn na edin bɛn na da so ne yɛnhwɛ sɛ yɛbɛtumi anya bi agugoro yɛgugoro ne anya bi bɛyi ne yɛabɔ yɛni akɔ homa kakra ne yɛbɛhwɛ movie ma for so po ne yɛde program ne bɛhwɛ movie nti movie bɛn movie deɛ
mahwɛ like matwa bebree kakra na almost say me ba mo nhye dan check esi but matwa bi kakra me san ba mo 2018 wo hwa kwa na 2017 and na me ba mo nti be ba kuma si ase na eja ye wa yi no ebidin me pa cho bi ye nyame be kire na bi nso ye electronic nyame be kire na de electronic me pa cho electronic detronic me pa cho okay na me a endorse nti me shada anka edi ni nyame be kire na detronic me pa cho okay no yeah director na ye hwan first director na me ni ye adwuma na ye Big Shark Moving Production ya no bie wa no me pa cho yo Big Shark Moving Production I say me enye director ba ko na me ni ye adwuma director bebre mutimi frame me na me ko cho mo adwuma e de me okay we director we was so free with baby me pa wa hunu sa director na o free with baby no movie masa na ye frame me baby oh movie no mu ye free with baby nti nyame be kire movie no ye free with baby eno de na ye frame me yeah because me producer ni abre ye pe movie no na ya hwe was Maa Akos I know her I call her baby have directed her in a movie before at Atebubu and planning to use her again in my next movie. Oh, the message ah. Me pa try. Okay. Na me ni o fa latia mo kra na e twa sa edwuma no. Woni alatiare mu na na twa sa movie no. Alatiare atwa edwuma. Me na ye boa mo China mo ministers bebre ye edwuma kakra. Oh, okay. Na che say. Nti me movie mba abontin o mo hu ye na mo say da omo mpene ena movie no kra ni say na bro wo play no na enya edwama no kra shi kra nim pokisin bi anim na waka say bibi wo mo omo ani kira adipa mo de ombenya wa wododo say o madodo ye say awo mo competition na me mikrom yako ye mfa ho wo dress ya eye omo ya nkanka me nkuma afo ni binom enye omo nyina like me koye kro na so omo hu me body na enso ye ma me ma no say ya na yetie omo nya hu ana che say omo bra ni sika me di me yes serious na wo du omo bra sika nya kro no ene sam nkuma afo ne science no mu a wo mo ba fie no wo mo hu no so oba na ye so chi wo di e be sika me pa che wo woni wan sika me pa che obra wo ko ware ye na wo ma no me pa che wo ani wo kunu sika enkumafo amoso mo kwa awade ase emu ni mukuru no musika isade no ya na ha ma agene papa and for you know wo beba kra no na me oba no po na ehwe fie enye be ma no kra na ehwe fie ebia no oba no po na ehwe fie so ye ba hey wo kwa so ni na hwehwe ho hey kada bia so ye beba na nka ho sakatu eno so ye beka se ye nua be me yakọ ware oba woni ni hunie woni ni huni ne ho se furuban imije obeye bia ye beka okay na said no musikan movie no wo ko muyi e bia wo bi be ma role director bi be ma role bi a player agyeso no wo dance na because e bia no so wo kunu no atititi bibisa nti ya no body hu Maako amenka asem maako enne na tiefo nyina omu tie me omu ntie ne yie e ka se sinifo ma omu ye adwamanfo a enya nokre obi o ha odi ni dwamanfri ni fie before ansa na oye dey oba be rasi ni adwuma mu ma mesi gi a oware ohini ani kunu no nso ta na che oye dey o twa adwuma no enti aye me wonwa se obi twa adwuma ana so obi ye movie adwuma mo se oye adwamanfo me nti ase ye nti aye o mo ye se enya obi ana etisa aso dem mpo adwaman yo ho enti movie adwuma na enya se ye adwamanfo enya adwamanfo nti wonko mu ma bi aba ma bi nkosese wo pe director bi se mema ho role bi a play wo mu agese bi a me ne wo da na se me miamia wo mpoku ya ansa na ebi mama o san role na e play wo movie no mo me pa cho de un share bi sada okay na wo se school madam na movie no ska wo mu de ebi abema no so hwe adwuma ya wo koye sika nim obesande wo bra ba beto no so nti no se menye no koye emu yara etua mo kaye ma ko un se adwuma bia no ya na ahya ase no
enye better sa but the more we benya gidie we adwuma no ma wo ye no ne ma pants be de e be free mu aba nti si ade me ka se sika wo mu si ade na me boa ye tia wo ka me pa cho se ni pa ni fra bi wo ha wo lorry fe ni o be die be bia wo be da e o mo ye sa ne ma ne kama eni kakra bi a ne pa no di be ma wo bia no na mo di ama wo wonya daje e ma be ma no because e bia mo kwai na mo kwahye koda bi ase be na wotwe mienu ono so ye be ma ne yire no wa ye ho ade e wo so wo no aduane ma no wo sine ma ma no wo ne wo ma wo be hwe nkoda yi edura na dwo so na komede no a obeba dukrom wa akono mu nsuo kakra e bia sa ne ma we nyina no wonya daje ma no ti e na won pese obeye sa adwuma no ma ne wo se me ye asoba me ye e di ma no ene say mo kwa mo kodi sen oh bi o ha 1 week no ye problem o ana hunu ni sa se be ma ne ti wase mpokra de a wonim but 1 week no enwa tu kwan na menyem ono ja me o ha tu kwan nti ade nti na oba de be ma ti me ye bibia ope oba akoye bibi ena we say kra me nya bibi bone adwuma na me ye se otu kwan a Gladys otu kwan se wo ko pesika akobọ brade abafia ba behwe wone nkoda no enti ye hwe sa pre na be ma no kra tu kwan no na wa start movie adwuma no me pa cho there bi na won start ye e bia no wono atu kwan de eye adwuma o passion ya adwuma wo pese wo ye eye wo dream I know that but se be ma no ete wase de a ene ya obeti asese o meyire ko na wotwe obeba ne se na be ma wonte wase na wase da bi adwuma we emwa ya wade na wo se chenchini ya ache me de no na meye wonni ni se na ye problem e wo ma wade ni mo Maako onu no na oni how bia oni problem bia na busuafo no e na o ma hihye sa ne ma we e da na hu se na busuafo na hihye ye se onu be ma ne ka kire me se binu mu frɛ no why na frɛ no se me makuma no na frɛ no se ni kwan se oba ware for yes I do ma no 87.9 ma yan hwɛ be ma ise men konkoye movie adwuma anyenye bia no wo kan se wo ma usika dwetire fa ye adwuma fa tonton ne ma ni bie store amount ni ye we ya ma jai we na ye we e fa ma me o ma obi bisa Maako kasa me pa cho adwuma no se me kan bi se na me ye adwuma ba adwuma ne be ye bibie ho enti time na o mudi me ye ketra na wo ye ketra enti wo nra movie mu no e di adwuma no na wo ye me nre mo na me ye ketra adwuma no but e be call form onu aya we ona ma wo sika me pa try adwuma na me kwesua ye no na ne sika wo na me ma me nso no e boa enti na me ma me nso sika wo na just say wo jai school no e na wo kosua catering no pa try enti be ma ne boa kakra me pa try wo nyi ni say na adwuma no say nka wo focus on it enke be ye batem eye wo se media movie no na me pese metwa me pese me ye actress enti no na ama wo mu sa catering adwuma no wo mfa wa attention na enko ho wo put in more effort enti na anye yie no Maako me wo ngai sei nkole di o mo birthday cake bia no me na me ye obi betima ahya obo sei bia me pese me di adwuma ye adwuma kete wo ba ye adwuma ne mmada enti adwuma no be call form e na oba nso uti wona se wa anya adwuma wo hofunu be ma me nso ntimi mfa me nsa nye de emfa nhye me dom fa mu sa enti adwuma ya me da ya sumu de o se me try say e be baso e na afen su no kasa ni ne yam tam na me kose me kwa akofa me ma no o kan asem bi kire me asem kro o kan kire me no me nti ase Akoma FM me nti ase ma o ka kire me se me ntwen na mehu e na me nim ade kra me be ma no ka cho se twen na abehu de na me kofa ne me ka se me de ka akọ ho no se me kwa akofa ne ma no that day no oba ya be pegya niema no nti odi mikro nkasa na me ya ne say ye wo different language wo ha ye de ye kan nti say nka driver ni ti sa asem no kra na nka onu like obetima aka bia ma but sense odi ye kro nkasa no na ye kan sa asem nti ase me ni adansi ni bi obetima aboa me wo hosai o se me ntwen na mehu nti me di me ho nso hya ne nsa
cause o my being say o me say my brabo na o munye nyame o muntimi nsay me nti o me ntwen na me hu no nso no mama ne yi ne ho ano nso wo okay ye be hwe ho nso aka ho wo se ebra wo koye na wo free awore na se no na oba pani no no wo mfie sen o ka sa wo nware bie mu no a wo koye no na oba no wo mfie sen pani no pani no ma wano so kakra ne content ma me radio so ne wono na so ko 16 years this me check here this is na ketwa no so ketwa no so no benya be 9 years yeah okay adana ko one for man ko na me de ketwa ne ba hello Patrick memwa ha o yeah na pom te say yeah de me na mo so nyame adom ye ho ye pa me de Maa Akos say me ye adwuma wo Akoma FM na Onia TV Area Mesa Kamenua baby Gladys a free year na ochese bra wona wo etie no school time kra na afa na the age of 15 years so na breaking the virginity ya chese wote ne nkwahen mu sa abre no koye ne ho ade ampa ya wona ne tra ya mo mamum yenu but the bedru baby na chese ne dream adwuma opeso ye movie wanti ase ama no ema edidimu a wade no egu ba sabre ne niema wo ho oso ma ne mesesa de to so mienu so no wotena ye moye japade kakra eno so atwintwan wo se wo ma ne bi asam no to fa bo nyina nie e de na woka e de fa ho no se somebody ba mi ntoma me na mit na kama na yi mit ka ga ya se enti badan ka no me na ngedet ma kan ya se no ma ya ko ton o ka se o ni bibia ka asem mu asem ka mi o parents en ko kan e bibia ni a ni parents na ya mi da o mo ha pe ya ta so ya ta se me fa no so bu du o mo o ba fa sama 8 da ba cho ni ba fa ma de se ka se ni ma o fa na wo ho right o ba o mama ni ni fie na o ba fie mama watu masie metu asie pa ye nkwa Patrick na japadi o kansa na yenso mu mo japadi na o kano enti mema ne mobo enchira wana me pacho Gladys bubo japadi a wona ne ye kire ore fisa me no wo fie e wo ye hima sunwa ye hima wona wo kame ni no ore fisa cement nyina akra me wo kra fie no yesi kra na wo ni tambra wo de ko ore fisa cement bibia me na ko gina eye bibia ore fi enti wo fo no mo ni se fie no ya me me japadi bia me nya japadi bia woni minia wo di agro e pesa wo ne Maa Akos me ne wo nso wo ka sa wo ya wo ka na wo yusu no ore fisa wo kai se me ne wo ena eto saka no ena plot wo so we ye krom nso no oni ka bia na wo sesi ya me ka sei me se ka na me no ka sesi ya ka no ho no o se ka no enya wo die ana me ka bia ndem ye ena afi so me no plot e wo ye krom e wo ye krom ba bia me ma me fie no wo e kire wo me no ai me no plot ka na ka do ni plot na pa kire me ni plot me nim ho pa eti meba Patrick yenhwe munsi fie munsi fie bia bra na mote no awade no enwoye no na mu sifie na me sifie na woni no sifie ke na nya me dia na ye hwan die fie no na ye hwan die na madam for dia wo adam for be na madam fie na wo ma oba woni tie sika ekowura mu Messi ni kula Messi ni no refis madam for fie na wo ma oba woni ne tie edi ne sika kowura mu odo ni sika cement sika me ni wo ye sika wo se wo de ne sika to cement na me to na me di ko me ni wo mama nya ndokre ba kun kura se ni sika enti wo pa cha se me ni wo ni fie enti wo nkonko se okay enti wo de ne ko efie ho bra na wo mo ye adwuma wo ho se oh Gladys madam for fie a me hwe so ama na sie ni ana hello mama me say bra wo de Gladys e ko ho no wo ko kire ni se oh Gla madam for aso mesi ana so obenten ni fie nie na wo se me hwa so ensi ma no
That you know, you know what people but also near the Diana and the people one of you need a Ebra was Gladys and Sardina call Hono. What catch and say what down for fear and a wusia mano. Daddy. What catch and say a honey dear? Oh, Sunday, I don't have a catch about my number. You going to send you one we are through for us. We refi sa platon who to free. Wow, Adam for attacking likiwo. We refi. Messi ni na okwa. We refi sa Messi me. Na me pe Messi ni ne bae. We refi. And I say okay. I need to send back man for ya de man just I don't know any Diana. Me pacho Gladys. Sa fie no wo sika kom. Me pa try me na me tossment me nyeska me tossment e ma ono ntuma me sika ka ho se me nje na me tossment nko. Ne cement ana ne sika nko. Sa fie ni mu da Patrick. David hofo kra na omu ni se fie no kra ye me fie. Obe ka no kro na wiase de eno kra ye ba akopɛ. E ba akopɛ e fa ni agoro. Me tira se Obey ni sika enko wadafo no una ase se wadafo fie ni sika enko wadafo fie ni madam ni sika enko wadafo because me nim no kra wo mu wo se what me to cement sika no de bia soso ato cement enti ni sika enko ai o tu no kra wo me don't want to na uti ase ni enu na me enti matai chuku kire ni na mu kire me because me yes man that bag me can say that I say competition you need to I this anajo want to me ni asem we ya wi agesa anajo ase ne say madam say obi aduma na me yandi ni because ni mo aduma na me say wa we master ukita wo ko la nya obi aduma na we me say we master but obi na ama wadwuma oyo baby de ye kan say say awade no enu ababa wa wo fa no wo fie say say no na me am ka say fa no wo fie say me bisa sa wo fa no na wo fie say 87.9 ya fa say 16-17 okay na over 15 years na over 15 mo ba no say mo ba no kwa 19 years enti no unti free ni fie mu anu wo 15 years abre no na won fa be ma da wonimu sa good na woni wo fa koda na wo school mu sa abre no so mebo a na wo asesa Patrick me sa na wo school mu na wo fa no that's it wo biba wadine ko school at the age of 15 years and na wo ko fa no na ni school ball no when you go near ye or sebra ni school ball no wo de kakra bai wo ma me de kakra bai e ma mo de no ko catering madam so me o kan ni ma me afa kakra ma enya hwe se wo ma me bi bai yo wo ma me afa bi a e free secretary o se na ziria de ko si baby na wo pra wo say in dreams no ko go school no na o ma me na hwe no enti se wo say o ma me ko ka wo na se wo de ne ko to madam ko okay enya wo na akọ ha no kwanyem no at the age of 15 years and come back to school so e bia sese kwa wo ye nurse ana de opese wo ye no kasese yo enti wo fa da sia ebra woni na bo kakra wodi ne chefa bema no na wo ka che ne say fia wonu ni se woni wo asie eye wadanfo dia edi yaw ene wo mu edi ne si yaw awade na se a edi yaw ahye mu Patrick ma ye hu no okay edi ene wo yaw ya enu nti fia woni na sie wo se yaw adanfo fie wo yaw ne de he ni yaw tene yaw kan kan se omra man ne tna ni yaw bia wo ya omra na woni ne tna se ka japade ne ho asam ana omra na mon sa ware Because I'm running 7 months.
Upon the other end, I see after and heavy. Not about Nami, a day. Dear Namidia, or dear, yeah, Wobet, because said you will see Cassain, Mijini, yes, was signed Pewadi, I hope as a Motina, a dear or dear, yeah, war, Yana, yes, and yen in the name. Now, Monsa, you know that here. We can't do tell it me. If you want out to tell it, man, one in your home. And tell a man, I mean, 2 kinds. You need to come by and I just tell her not to get an up and a bit. You to get a movie, a movie attitude. And I said, I know, and I'm saying, I'm in your home. And I said, I had the outfit picture. And then I can't go and I'll say a picture, no phone, fine. Yeah, Papa and Kakasa. And I am with I told you that it is a Juma in the south. They said, the middle and so, you saw the Minano and Sandy, your Papa and Kakasa. And son, I did, let me tell you now, so Juma, you can't say, Captain, I'm not teaching on my. It's your man, I 2000 say, when you move, Martin, I'll pack for you. We are kitchen cake in Waha. And I'm going to see Madame Foucault at the station. Sabbath, 3 times. The Duke now the teachers may take the money in Abba. Fine, never say cake as man of the about all the number fine. If you want a woman around, now you're already a Juma. Now say, sorry, cake again, I said, the I don't know, say, Sajman or Bugatino. First manager, to a thank you. Ni mane nye na wa mo mama ne e da bo ne mama ma de se ne ho na me ka se ni to se ma oni ma me ka sai an ku siaga ni ta ko ne ma ni papa e bo na mane oni ni papa ka sai an ku siaga na me ta ko papa no ji ni ti ta no ni papa ka sai ade no se ni se ne ko so la ko so on siasi na papa fe no mani na ka se so be judge man de be jai no awo de se tia so be judge man de e ne jani and I'm going to come out. Papa said, the man I can out to you. So, none of it. The Naba. No, I told Papa, and I'm a topano. When you want to say, fine. Jacobino, Matthias, Ombra, and Chassis. There's every month in Minkin, and I know Sunday at your Nano Sunday, and I'm a call, some call, I'm going to say, Mamma, I'm going to Ombra, and Chassis. They say, you remember your. And you know that then I'm an intimate matter. Mammy Sir Patrick, a dear na war movie try a German went tea 1% or year back home. But I told you, Obian in your own pay. A dinner woman, you know, come 1, 2, 3 in TMY, a dear na wusu say 1 more, and not 1% where you're back. Bibian mpara mempe o bibian mu dia wontu me nkasa won pe ade bia me se meka cho se aduane we mempa na che se me diwi a me rane me diwi a me nya allergies be something enti na meka se mempe me ka che me kunu se asomesi me asomesi ni agora na minim se asomesi wo su boni bia me kunu ene ni kodi agora wan so obekire no enti wo bia woni reasons nti a woye na ade die nti na won pesa wo yire ebekọ akoye se mi pesa mi pesa na na ma ko pa adwuma ma no die nti na won pesa wo yire be ye mi pesa bi hunu madam tani mo ta se me ko fie a mi nya gene ni na o tumuru na mi nya fie gene ni na ba ti fie gene na mi di madam tani ka mi ti mi gene dia fine but jana se ya mi se na mi ti mi gene me ba ususu se sabia son sabia nyado me kasa na manutia omo tie ma ususu se wo ye movie no anya bia wo suban nya na me na mi kama kazi ba ha mi kazi ba mi ha mi te pa na mi te oni awa da nya ni da shafe aha okay enti wususu se oba ne bekọ akọhyem na watwe mienu na watwe omai ene ade no enya ade beboa mama wade no atumi akonkan pepe
Okay, ma yenhwe ebra asem yi ba ye na oba no de abufuo oso de abufuo na ka se wontumi enware biem but na nakoma wa ware ni mu asa abufuo na ba ye na mude ensakwa ya na busua be pa achew se won san mra no oba no edie na esie ya muka sa on train before sa problem ne be solve ansa na wa badie na esie so sata no na ye me kenya senya about 2 years you e na kuma ko ba wona na nyam sada mi kabai de ba sa no ko fa ba fo that up no no mi na me kanya se onya buto na no ba no wi ndio ampa ba no wi so na me se na je bia na ka omra enti ye hwe ni se hifa kopim se oba no ba wo awie bisa no me ko tena hifa ukogya me wo ye krom no hifa na wo pese me tena before ansa na oba no ba wo awie e na aduane be ana se sika be na wo de ma me a wo pese me twan me yonko ba ansa we dey say first na ukoba na me maniska ne de na hu be na say problem ba me maniska usu hu etimi yes kanama mami bisa on say ase me enukre bi na emma baby wani nyi adwuma no because of eniema bebre e bia na wo suspect na na se bibisa but don say ebra okoye no otwe ne ho kakra no suspect how the suspect ni nyina chiri no obey wan kofa be mo wanyi nsan o but one na we ye holy na we ye adwuma pa no oba ne koba ye no na wa for oba wona na nyam na sasa we ni holi ni na yo se ni ga no ba jama na mi ka bibisa ni ka bibisa bisa do se ni atra se ni na di san ko mo ni bida ni ka bibisa e no so oya we se ka de no ni mo sa na mo fara de ma ye bia no bia ni wa me aba kon sa de no njo ni ya we se oni ni nche ne de me ka jan say em mpe bia wo yasi apart from that ndi o ko no no be kire ni den na o ka fa ho e be bisa no sa ni bisa sa question na ka say oni timi ko tra o ko ba foforo okay ni ni na wo dem no ka ta asem no wo kunu ka kire wo say wono de ompensa ompena for sem wompa bia asem wa wuni made a wo penti no se wugya ne ho kakra bia na ne ho kire no wa ma wa mane Mako kasa oboa onkasa nkyerɛ me ɛna mumbisa ne sɛ mimi bisa ne yina no sɛ be ma cho da bi na sɛ wo ne be ma te no opɛ sex ya wo hunu because na watwe bia no mpradudu opɛ sɛ wo ne wo da wo be hunu sɛ oh me kunu de ade we say no opɛ ntimi to kwan egya no a wanhwɛ a meba no wontumi nhyɛ ne ho so wonnim sɛ de wo kunu ne su esite Mako se onka sa nkyerɛ me ɛna afa nso no se woni ne tena ye no wa hu ne sɛdeɛ wa hu ne nia wɔpɛ wa hu ne nia wɔmpɛ ɛno na mepɛ me bisa wo ma ko enye sɛ ebia movie adwuma me de mepɛ na me ka kyerɛ no man ka nkyerɛ wo ma ma wa mane wo ma so ma wonye me kyerɛ sɛ wo bɔ na mane wo so ma wonye ana meboa enti no enti no sɛ adwuma no na ene bia no one eye two eye movie adwuma ene me be ma yi ba ko so because mo ko se wa na wotwe mienu na mo mai na wotwe miensa na mo mai na wotwe na mo mai e bia na ne ho kire no medical bi sa sa question we enti wo susu se ebe ha wuku no ana Gladys Mako media nie me kanyina ne say adwuma no wasai me school adwuma no nso me ne gyewu enti me nja adwuma ne ne ochena nso ka ho bi enti onja me na me nko no mfa me kyafan mfa ma me okay bema de woba ne ka waka ho yosia no wosia adwuma ne pa de won na opes sanka wo ko school wie ya akade na apɛ so ye me nam ka pesa me ka news o TV so yo wasina ko pesa o ka news o TV so te sade ama support ka news yi encho be ka no TV so yi enu bi na no wo pɛ so ohunu
ɛna wama no amamu enti sabre ya de se wama ne news TV so ka no abɔ ne de a ɛne na teka no yesinetwa ɛno de wama ne mono ɛna ma enti wone wo begyae uchu mu tel no begyae enti de wohia ne se de wone wo brɛ pɛye ne nkoda ase bepem se montam tete ye no fa ne de ma no no wampani ba bi mfa na go go na mi ja no one ja no na me wa se min peka no mana man ni oron de ja me nyame na mi ja no ke na mi ja no nka ne no ma nka se nka ne no ma mi do about this time 3 years ni ko ni hanga mani nka 3 years ni so la ya no ma di gumen se pesa mi ja wa nka sa nka mi ko dada enu ti na wa ma ne niema ne gu ho no wa hunu aha misali say ni yiri ni ba o sumi miniema no you know what they na me pese me bisa ne se ya wo se wo pe no na won sign mra no nya wo ne ba na tie so ba no me nya ne ho de unya wo di nsa koye no ana wa mfa nsa anko na wo di nsa na wo ba ho de da bi o na wo di nsa kwa de anso na eche Dabi minti ma obi mbeto so minti taware so e ma obi nso mbeto me so wo oku ni se wo jai sa ba no a se de o sika se wo tawade so be pene se menya me movie adwuma ne dia me ni problem ene movie dia so dem o aso muduro ade ne dia so no yesu mama ako e wasa e ba mu mame papa ama se de na me bisa ne se enei o je pene sa oba anyeye bia no sa ba no obekọ ana wo mu beye mamienu so ba ni nchen dabi onu China sa da wa na send e wo ho enti wo be pam sa ba na wo bekọ akoja sa ba ne kwai na wo ne wo yira betina agora já no dia de badu sa so ba ya odeba manti woni ye Patrick ni say diba me ja adam ga za ho tena mango chapu go chapa ho enya ho chi o na busuafo e chi oba no ni ma so na meka se me ka jara business en bi ni jara na so ba na so san yes as na bia na na matuna okay enti se onu say ubama ne kwan ama no aye movie adwuma no dia ene obesan ya ware se wo be ma ne kwan ama na ye na adwuma no na matena wade mama ntia se ni enye de adwuma se me mane ye movie adwuma na ende da bia be mama de ni mama dia na sister obisa wo sisa okasa wa ye ya pa no se mo ko fie a mi kwa bonta ko to aduane ade ye mi ya ba ko kwa no so ye aduane ne assault o hye fridge mo ma won so mama say wo ye aduane na assault de wo pe hye fridge mo ma wo mama unyanti na se ono kwa so nyame nansia bra mi bra pa na ma ga ngo na me kan ta ma ya ya se aduane na wo ke aha ya se aduane so onyawe ana me boa oyawe sister was so yawe sa ya se aduane no wo kan nya aduane ye die ma ko mi de me nyawe wo yawe woni ne tren fie sen woni na tren fie sen ansa na mo separate ye mo ba pani wo 19 years okọ 19 years mo tena che so wonnim se wo kunu sabia so sabia nyado empani fo ma no susumi na so ewi abo ne so be ye ndan woni so okuru pehwe wonim wo pe ade no wo pe wo ma na no aduane di no ama na se ho de ani a onidi still e komode no enti wonim sister wonim ti se se wo ja na ho akọ no wonko di hwan eno debi bema no enye aduane no wo po meme chemicals wo pa aduane wo se wo ba ni nim enye aduane wo ne sa bema na boy dwaman mako media no na meka no bema me pa cha ne japade de o ka no woka bibi kakra wo ne ye no eye enkora aya hyase ebra mobo no hyase enti bibi kakra wo ye no odo bomodia ne fa ne chefa ma no
nefa wo ba wo beti wase na wono so nkofa ne be ma wo beti na se wo movie twani mu because awade we no wo ye den awash emfa because obefa wachi akotwa movie no na mi sa no sa ni se be mi na se free no efi wono ankasa efi mum ye no efi mum ye no we yonko ase so obaye na adwuma ena we nsusu enti no yonko ase enti efi mum ye no monti ase anya adwuma ye wadwuma me no obeware ene wono so se accept madwuma me no obeware ana we si me accept wo de no we si me accept wo de enti mum ye monti ase anya adwuma enti efi mum ye no enti mum ye de obi akọ de mama so ade ba ko mama so ade on se mutu chok money ato se ni ko dinanti ye de ni ne ba pe ne ba ni fe diskan ko kuma si o da yam sa be for sana na ko kuma ko di be for 1 week please na to ba abufo ni mo oni ni na so me beda so abu ye ya no ko bed room me Nsem akodi one will dey because of akola ni ntimi push me mama ntie ma asem ne oh kan you beka ne Patrick de oka yan mante ne woni ye na wo se de ne se so me mata so onye aduane a ne ko memra no na on kan ko ampo no ko wo friends say o ma fam me den sise nimre kuma se no ko o de yam sa be ni o di so ko kuma se na se oba abufa bu wonu ma o de ba e di abufa ma be 1 week e ko tu zo sa abufa na ti ko ti mu ne e ba be yisre o san ko pe na so ba so a sa abufa na the same thing di ba ti oba bia o di strategy for na e ba so ko ma so ba o di strategy o na kan woni ne yes sex wie ya no aye bibi na ma say se ebu ho ba woni ne da wie ya no awura bathroom da nya ba fu ai ba ben kwa ne da no Akoma FM 87.9 woni ni hia na mu wie ya no asori awura ba bia nkra ne da no ba to ani ya wo kwa den ho no kwa den wo ho ana ne ne se mama ni dia so ba se ne mi pe no mi sa kan yi ne sa ko da eti ka woni ni wi anka pese ja wo da ho kakra na wo de tare kakra na wa famu ada wo pagya nan to ne so na wa famu ada ba do no wi ya afum no asore no akwada nkra no che se ye na shi ana ma ko o kasa asem na wo boa wo ye torofo en kasa bi esinto wo be gina ha agumanim ase me mpese be kan Nsem sawati push me kan Nsem Patrick onu talk car okay onu talk car private car cara ne badam fu bidia na o di ma me se ni bibia ye wadam fu ane na plot no so onu so plot plot ye ni ma na mi ma papa se so plot ma me no kwa na mi adu kwa mi nya ye so okay what is sikano emma Gladys papa so fan to asase ma ni papa wo papa so fan to asase ma ba to ane okay enti eno de da ho wonya so hwe dabi okay na Gladys aka no a wo kasa moto e no sika wo ma na ma ko no kra ni nyame anim so me kasa me 10% wo ma na me boa na mmom me ena me ne ti aware na se bibia me si ni nyama ye bibia ma no enti bibia owo no eye me nso me die bi ha we de bencha no kra de enya ye de awie enya ye se tare awie me timi di ke mama me ka wa se ba ko me nka se onsun mi o onu me bia asa se me ka ya me de ya ni ka ye de o ka tem se ba se ba do se ana one person na mini na answer ka se ni o ka se se ni wa se ni ka ni ko na bisa for na mini de mini chaka bia ti bia nya de na bisa for so na me ka se na ni ti about ni one na ko ka ja na se ni ba me se o mra me trance da ni hu nu de na ko up to now o ma me mo ye bia
Nti oba no akasa tu na no mutuo di ama wo no. Ahono. Na busia na person be ka kire wo but we dey wo no akasa tu na no mutuo aka kire wo. Sese wo ma na nya na duma dia. Ana bi jago na mam da ni da ko na busia fo wo ndi na ndo so on tell me na busia fo wa. Enti serabusuafo aka kire so wo mo ba ne so onware bia mu nti agapade a wo ne ye fa ne chefa ma no a eno de wo beti ase de ne chefa ma no. And everyone the man ya problem ndi ha so much aka dia ni ko we ya. Wa fie no. Fie no nyina ka ho fie no dia so ka se wo bu plot no dey one for dia plot no ye waje atu. Wo ka se fie no ye wada for dia me ka to 100% say enye no kore. Because wada for fie dia wo hwe ma wo yire emfa ni sika nkonkohyem. How? Mr. One room will be our permanent in if you are down for there. Fini your dear canocre. Oh, Fini your dear Patrick canocre. Patrick, if you know a yawodia, if you know the antina would that by way. And I didn't watch a fiano, a yamua mufia musi. And you know what I done. The mother and I don't do that. When you are going to say, Patrick. Not just a dance one. A dear dada or the other was said, walk us walk on cake and walk off our chicken movie. Well, once a we original TV studio, you move your yarn and your face. Watch the movie that. I never got him there. Wow, wow, see them on Shall we don't funny as yes, no digital TV son or say, we really some I show you back. Oh, boy. But Patrick, the Akano, Yabeshe, na Yania Busiano, Eddie Como, na Yaka Wansem. When no anantiache 15 years now in 19 years. Somebody am in the problem there, but somebody am in the problem. But what you about na wadia change so anware. Obusuafo aka. Ma kwa ase no nti na wantu na mde abusuafo ni ba mu. Enye hwe. Enti ye behwe na yaka de aka ni nyina enwo asem na bibia atumi akoto. Say na japade wo mu a e wo so no so ensa etu. Mama no de Ajapade de on forget na ni ajapade ba ko say. Aya Akoma 87.9 FM Akoma mu Nsem so wo ajapade o se woni ajapade o nya so ode na no aka ne sei no na ye jai no amane ko eno ti Patrick ye beda se papa sabre me kwai na mene Dawood enkodi enkomo be me na me mo hawie Mejo so mako na pom ti sei nyame adom yo Dawood e ba hospital me ni se de eguso da ye bo adwuma ni kani that's right ye nya asem ketu akra na Dawood 360 capsules ni ointment ni Dawood e ba mixture sehwini na dro no so edi ahim e wo dwaman so yankoso e Mera simako mabe fa kwan so na menchia ya hwefo ne yatifo nyina tichu dwumede ukọ Western North region esehwi wono mo mfa ni agro ma nyame nhyirawo baby obi ehwe yefre bia Dawood ba hospital ena sabre mu ne yede ahyemu mako be 2 weeks nie ena ye bi hospital no edweso krapa na ye be na wotwe mienu ne adanside na hyase a eba enti baby obi ehwe ye free baby obi eti bia de ye ka kire won se nyame adom ye bi Dawood ba hospital faka obedru kumase a no afa edweso ka ofa edweso ka oso obi si wokrapa Metro FM kane baby ana Metro FM wo no sa abrosan ni mu wa na Dawood ba hospital wo na enne ahimrachi be se no nan awonwasem bi se Dr. Dahwa be 4 am mako onhwe a ne phone airbele okofa akoye opani bi a last 2 weeks ye bi hospital obaye na papa no hwe enigye ahomache no nan na ofre ya Dr. Fire de no oka nyina ne se Dr. Peja o epeja
Mako ewiase ewe be manije nyina ne se sebio sebi ye botom nyakura na obe ma ye adwuma ofa ho adwane esane se obi kan na se mi wo se sebi se omfa nanim huna de sebio ene ne be ma ye adwuma ope be ma bi hwe esisi a owo sika owo animonyam wo bibia nanso me ne o kasei yare bi ama obe ma nya adwuma Dawude Ba Hospital Bomodiana faka baby a wo hwe yen baby a wo hwe ye free bia no o faka bedru kumase a no afa edweso ka na wakase obesi wo krapa edweso krapa Metro FM kanen baby a na wono mo no eho ne ye wo ye hwe yare ahodo nyina bi wo de awo ho nsam a ye de ama awarefo ye nua ba bi frɛ o say free Virginia na o say hwe dwumedie last week na ofre no say Dr. Dawood me free Virginia na maba wahwe ho bre bi atwam me ba say wi asanwene so ba bi a wahwe no Dr. me ne me kunu ne bae na awo ho nsam a ye de amae Dr. me ka hyenya me de ani monyam say o kasa na me pese me free studio line no na me di adanse me ne o kasa ye bae a wo hwe ye no me ne me kunu no awo maako nan oba bi hwe sisi a oni ne kunu aware for so many years awo emai ama ye kasa ni nkumafo ahyase ye niema hodo bi a wonom aye wedding pa enso aware ne ye agu aya na eba ne say a empempi na aya na nkumafo na asem ye ta kan se ye nua be ma de oni problem bia de ka kire won se enye be ma ne be ma bi wo ho asebio ne ho sisi ne ho sese o ye be ma nanso no ne nkwamwa na ho ode yesese wo no oba ahia mu a etimi de awo ba no entimi emma esane say bema bi a wo hwe sabre yi no e wo se wunya the quality and the quantity semen ohunu enkwamo na ho de ana se bema ho nsuo no ye wododo esese wunya na etimi ama oba etimi fa afuru ene ye wo na ho de esese edru ansa na oba fa afuru enti ye ba wo ho nsem a ye ba dwumedie so bebre na etimi fro obi timi fro se doctor ma wo me baba na eye me fe samedi akwada no beto bomode age doctor number 0244 88 64 37 0244 88 64 37 0244 88 64 37 ofra eye awo ho nsama Dawood Herbal Hospital mese faka baby a wo hwe ye fribia obeduru kumase a no wafa edweso ka wo so obesi wo krapa Metro FM kane baby ana Metro FM wo no obi hwe ye sisi a ne hawo nyina eye nem yare sisi a me kase bema bi bema intime nsori esan syphilis obi hwe sisi oba bi hwe sisi a sebi da bi onam a na oyiso panty liner eye gono syphilis obi ba ma wukra oba bi kra wo sebi oba bi timi fa afuro ofa afuro ana asai enam yare syphilis ne gonorrhea eye sa hawo ahodo enyina bi bomode na faka na bra Dawood Herbal Hospital na wo ba eye adansedie me ne okasa ye bi ebe se na wotwemienu ni enso adanse a eba no papa ne froze doctor sisi de eja bam areho se bema bi hwe ye sisi a ne bema ntime nsore kra obi de no nso so ne ho kanisia aya na obre ansa na sori obi nso no oba ni siamu a okoba ko enu ano no obi nso hwe ye sisi a ne de no se ne ho sori no ne ho kani kwasiamu a ne yam hina na ade na dwodwo ye frɛ no kadwom eye yade bomode akoko eye sa ade no bema bi wo akoko wo ho pa faka na bra Dawood Ba Hospital me se obedru kumase a fa dweso ka oso obesi wo krapa Metro FM fu abro san kane ba bia na Metro FM wo no eho ene Dawood Ba Hospital obi de no yare bia ye na ne dihye bia nya stroke o hwe yen stroke no o papa ana o maame obi kura no eda ho sisi a wo hwe eye Akoma na se onua TV bomodia ne yemfa onto kem na bra esi kire yade ewo obi so aya na yare na hodo bebre de hawa hodo bebre na ba obi omujabro so bosumi bia okwajinro Dawood Ba Hospital sebra yade nubna ne habama ene esa oyade Dawood Ba Hospital sign ye number 0244 o hwe TV na hwe screen ase ye number ne go screen ase bomode apeke na frɛ 0244 88 64 37 0244 88 64 37 0244
886437 bema wose ne bema nsori enye adwuma kra ade na wu kodwo to bomode afa ka na bra eno ye de abo aponche bema ne bema no ne ye de nubra meyensa ya kam yensa bom wa be frɛ no wadi adanse ewu be se so many years bomode afa ka bra wo se ade ne nya adwuma kra ye de abo aponche bema ya ne ye de enubra maako meyensa ya ka bom keke wa be frɛ te se papa ifrɛ na ahwemachin obi hwe esisi a ne de no ba bia waduru no o se ne yare no ba bia waduru ye de na chia bre ye wo edwoso krapa kane ba bia na metro fm wo no sabro san na mu yare bia ha obi a no faka na bra enam yare na ba ma obi ani huna de ye ebi ana yama sunglasses anase o hwe yen sebi o enifra ne yare ahodo bebre syphilis e de how bebre obi ani timi fra esan syphilis obi nso de no enam yare na ba no so for so many years ebi ana e wo maame ho e no de wo ebi ana awo mu e na nya sa hawo no bomade ana faka obi timi fra o se doctor mani no ade ba mi hunu ni yie bra ya wa lab ho ya wa scan ya physio department ho Dawude Ba hospital ya rebia how na wo de atia bre na wo nya anu aduro no ebra wo hwe yensisi afa number no we screen na se pick na frame ana frame 0244 886437 0244 886437 0244 886437 offer your number ya Vodani is 0201 681 717 0201 681 717 0201 681 717 Only bema ye juma for so many years, more worry for so many years. Awoma Bomodia Dawude Ba hospital yes faka na bra oba wa obefre oba eya dansidie bre afei obi hwe yesisi a ne de no ne yare nyina no stomach ulcer mako so obi hwe no ulcer anase yare bia ha no de achia bre no omra Dawude Ba hospital ye bre ninti ye kira kwan no wo ofaka obesi kumase a fedwo ka ofa edwo ka oso obesi wo krapa kane baby abrosan na metro fm wo mu no sa abrosan na mo kwane ho a ye Bengoi filling station number na ye 0244 88 64 37 0244 88 64 37 and 0201 681 717 Ofrea Dawude Ba hospital ye bejo so ye da yahwefo ne yetiefo nyinase Meso medase papa menua bema so de yakọ Daiwood Herbal Hospital na ene yakoji enupa Gladys mami bi sa wasem ba ko we start to try movie enya mfie ben say me pacho enya ben mfie say acha kakra ben mfie say because na 2018 say jete sika kakra ben na wanya e de afri mu a wakra ya petimi de won say obo me start e try movies ka say na menya Mako se si ade mintimi nka say ana say na menya but movie adwuma na aboa me bebre kwa beso oh Mako kwan bebre ama meni atitrofo binom Asia and our contracts been so among to pesa or modi sunema bebre. And a teacher for no mushia and a dear now more a catch or dear no my amount. Pesa or mobua, or more pesa now or more bow. Nina come. Wouldn't ye say, what when ya ben may be a war movie training more and I said it true for ye be. Bakwash or Bob me no better on who female waroni at it. Until I'm when ye wawadi ye who be a me patch because say we start here Juman Yinano, who catch a yes, a wouldn't be the ho. Also still and no and I will bear your wouldn't capre the whole, who's still no now bear your how? Because Juma 2018 the at least there was what to be cast. Oh Marco say many bear 10,000 crowd the ho. But nothing. Also, no na me because any na nya dwuma beboa Marco boa de beboa
say movie adwuma na koso te say the first na koso no Marco koso te say by say no YouTube no nso eboa hey Gladys hwe bibi yo enka se me hunu yanka hwe bibi ye kwatna koda na dwene ba ko mienu miensa adie na movie adwuma yi wodi ayaboa wankasa wabusua wodi yaboa waware wodi ayaboa wo ma 87.9 wo start ye die na wodi aboa aware no bra na wunya ye no adie na wanya free mu di aboa wo ma mienu no adie na wanya free mu di aboa wabusua adie na wodi aya wodu nsa besi so se me ye movie no we na maye since 2018 eno ani etitiru fa wo hia wonom eno ano ya dia show boss e be ma contract Marco aboa listen to me wo movies ni mu nyina sese wo mo pa adwuma foforo na ye emu yes anka they are still in think twice Marco menka say movie ne nko na me you me dey touch me ke adwuma no se be ma ne prema wo nya movie no a on kwa awade na se me pacho de bi Marco ma me ntwa me homra on school me inti me madam or de me ma ono anadamfo ena me nini date ye inti anya dating kra because na me virgin na me nim hwe inti ono de na oni me hia ye na ena me nyim ye inti nyinsa ne ko ba ye no ekoye nsem mebri inti abi Akoma FM 87.9 Kumasi sene ekoye ye na chese ye hwa amamre no akwa ebibie ho inti omopene so na chese me na na ewo ho eye bibia bom ti say awarefo inti anya be 6 years later no na obeye me ho ade fie die inti na chese me na na ewo ho inti ewuwo ma mi sua adwuma pon me ho inti na me ankasa me ye madwuma adwuma no nso mun sam de ekoye bebre kwa inti me bagya adwuma no inti na say me ti fie me nso me ye nipa movie adwuma me ni je ho pa nti me ye ma adwen say movie adwuma mpese me kom ena me ne be ma ni di kanka that time na ye 209 nti ono tu kwan kakra nti o tu kwan ko ba ye na chese me wo sa adwuma no ena o ka che me say me njai movie adwuma no nti metie ye ena meja ye nti anche bia udream no e pa cha ya udream no be ma no ma me wo peso ye eye would dream o ma wo jai ye me pa cha because obi be mi an wo so obi be fefe wa no wo so nti ahono nti o ma me jai ye nti me jai ye no e wo ma na me san banyim panyin echi na je say na panyin na anya be 6 years ena mbanyim ye nti mbanyim ye na access to adwuma ni ni nti di mana ma me bi ba efu e na ono be kan movie ho adwuma na nti adwuma we mani je ho pa me di kan ko mu ena masanja adwuma no nti eche no me ne be ma ne be kasa ye na oti ma say okay adwuma no metima ye de metima kom nti na me wo mu nkakra kra e wo sunwan nti me wo mu na minim directors so bi nti o mo transfer me di me ba ha se nti obi nya adwuma na wa frɛ me nti me ya na ma ye de ma ba be twa adwuma me wia na me kɔ nti me ba ketwa no nso no ono nso ye nipa ne ni so ehikakra nti me ba atan na me di akola de ba nti na ono kwa mo di start di ni twetwa bi kura nti wa na ofa ne ka che me se no ompini e ma akola ne nye de enye sa adwuma no nti onja na according to sane like e sha asie no Mia mekuma mensa owet metim dudo na friend Ernestina ono mekuma na mene ni ye free pa because na mene so ye mekuma nti na mepena so no so pema asem nti ye didi ma na connection bi ebe pie ye say e UK connection nti na mekuma mensa no a friend Ernestina no ono na damfo ena enam no so a me ye dey me di hu ye sa connection enti me imagine say because ne mama ya din kakra ma bi enti mpese connection mpese because o mo say ma ka hu bi me ka che enti me ni be ma because ni nyina no no ya aware say bibi sa nti ye na connection mine no because that time no na be ma ne phone asay enti me phone so na message bi aye dey e ba e ma ono be ma ni hu say your friend say
makuma amensa no kra no bibi wo ho kra agisa memenya because of say ono so na ne phone ase nti na memenya message before answer na me maka chirom nti connection mine ne frame me say me see manage ho na say mbesa me kwa kwantu ni bidia gisa me ba kra nti ase ni ba no no ekoya emergency nti mia makuma na damfo no because na me ne di nkomo nti day na e wo say me kono because mine ne frame me and your friend say we ho nti e wo say nka me frame no me frame makuma na damfo ni say me pesa me kwa akra because connection mine say me mra na me mbe ye me passport black me bi so asem yan kwanta me breko etitu be ya president go for Mahama Kofi President Bush, American president, young Malcolm Pacho. Why more? Why more? Malcolm, you may be a boy. Meaning, Sabwa, who were to for anybody. What's the I'm always yet to be a bit saying, a bit why more? You young meet is saying an armor. A bit is someone, Nana Mama Brown, and a why more. Vivian Joe and a Vivian Joe and a wine. Malcolm Pacho, more doors 20 minutes. Not to say, or more movies, name Nana Maa Akos, Vivian Joe more, and a higher 87.9 from Nsem Jumedino, Le more or more. Okay, that's great. That's great. Ama Sabon, Fabi Trustmani. Etienne na sabre yansu ya japade ni bi papa Elder Dominic Kwabena J building consultant say wo pass asase eda kwa ho so de filling station no wo asase eda ho papa ede ma afa so de ohia asase e wo lake kwan so entonsa emfamfra no na wo ma wasase alanga de sembia eni ho a ho adwom 0557030197 0277744489 ofrepe Elder ba mo asase afa so so wa manone na apeso si dan so a ene otonsa e de friend oba bibia kama e de ama afei awo ho asemo ene mpaso gro mema no motaduamu aye mre no ni What Scientific Clinic and Diagnostic Services ene e ho ye bone mrane pa se woman penis repairer so hono wanu hwesiesie awode papa emenemu yade ahodo nyina so wanu to ase e de maye awo ho asemo wa kina won twetweda cha bomode akohu e doctor ni mo wonu ankasa e ba ma wo awo afa ho afa oba 0244087687 0279087687 0279087687 ofrepe obajo som Masanka 3P mixture garlic mixture na ewadwama so papa garlic kroje ena wonum edia ye ene endutan enua hine ne hahama wamade afrafra vitamins no ahyema se ya twum enkankan vitamin C eboa papa tu yade ahodo ase na immune system no so etumi ejane na so 0248928824 0248928824 0201000021 0201000021 ofrepe ene doctor no ankasa obeje so na wasi there we na pensu papa e watan won so dia Waterfalls Drilling Enterprise wono beba betu nsuo krogen e dia mawo ensuo no ba bia wotie bia da sa wotie abota so ne wote be poso kra no wono mo abefo mfidie ye edi to amrama ne from 100 meters abre bia benya so krogen epesin kra won kwa benya nsuo e watan ho na no da watu nsuo ne bia sabre hawa ba ho so a e ne Waterfalls Drilling Enterprise wasi superman kwaton safre no yi na wo metu nsuo ne bi emfama 0246265707 0246265707 Dank Natural Healthcare Complex eso enie ka na channel so free sabre ya kwapem promotion me de kan free screening ya de bieda doctor say bra wonti wode emfidi papa de aba chese wode bekram ni padua no matwe yade no apie na wato ase ade ama wo yade bi adwodwo wo bia no Dank Natural Healthcare Complex ase bra na wanye free screening emfamani no so ahyeta o manga na dwane dwo na hodo so eti abomode na wonsa enka de 0244017556 0266593330 0266593330 Grow Fine enso enie moja drum super na de obi abone we de ma
ne mema pa just ne girlfriend wo mo nom no mesra wada sa wo hu se ka ne twam ana so ko shop ho no ma ye nkoto ba ko tombi no miensa na no musia fa ko so na nom ne kakra kakra nam se eboa papa we emo afunu duduru e ma bo ready ne ma kama wano mo ato na ntimi ne dia e girlfriend mojedro ene kamfo e dia ma wom e ya digital herbal clinic na dia ba adwama so 0244596532 0244596532 quick credit investment enso enie ene ye bodwetre ene adwuma no ye bi kura na bomode afa bi ebata wonam se o ma ni mo ye kromo ye papa eno nti wa wo hia sika ade bi adwuma ana se wa bie na pa sika tetra wakwaba no hye ma ba adwuma yefo ene ankra adwuma yefo bo so me ne buku ofisa na ho ehia wo a ene ekwa na quick credit wonom enso to out we susu sem bia nim savings bia nim no account opening eno a na Ghana card 0302 200390 0596920833 quick credit best sort out amasika sem won so ko mo atimi hawo ko amesha enso enie eno de ye yadio ye no nom enam se ne ye nia laje so no ye ntena ma yade no ma ansane apa no adrom eno nti ko amesha no e ho no ma chese boa pa ma nipadua njeja ne na so infections ahodo ya na ekrim nipadua no e de hwe onyina da ene onya ko amesha no a e betutu sa hawo no nyina se e de ama immune system no jina ne na so eno nti abre bia da sa wo yade anasa wo nyade wa pomode ho asem hia wade a ene ekwa mesha ene wasa ma no eben wo 0244726611 0249756133 0249756133 na wano no mbisa no awie no na chese ne roke clinic nsu enie yenim ne frititim wano ma ene de janiki 442 eba ye achi sa ene ma no ese wano mo ba bi achicheche kama na wano ma de 442 ni ba na ma ne boss a formula no achiche ye na pem ene o msa de ven capsules so eba ye chese de na ne honam adwa ne hurehuri afi so no honam ya abado so abuado egu nsuo ntentemo afi so kra de prostrate atiti ni nyina da won edi to ase mefagen capsules so ho no ma eboa ma moja edi afurusane woni padua no eye pakum wasemensumini o enabu mre ye mema na ne wo biada ejane na so 0248 885040 0244183230 0244183230 na sano dia na chesa ne ye ko Grace Gift Laboratory so akono Grace Gift Herbal and laboratory services ma me ne kama beleful mai na wa hwe be ma praza so huni ho na ma me wei ene wei u be ma ne dia to ne nsem wo no wote adrei anwanwa adrei wode fa ho na so be ma na wu se dia yi e be se nyade abankwam eno ti ko Grace Gift ho na Dr. Grace Bodu wontu yade bia se emfama yade bia da bi okra na wono abekere wo de nuro ne hahama na atwa ho ahia no a maame na abekere na chese wankasa watimi e de ayo ho adrom eno nti bomade akumase ene wohwim amanfrom kwa ne so a obehu ne nkrabata e ho enkran so achimota petroleum bangro e kire ho apepepe wobutu ho 0543320030 0244126123 Dr. Grace Bodu wono ankasa ebeje wosom ye free Dr. Grace Bodu hope na chese ne Dr. Nibo enso ene Dr. Mafo so hono ene fertility herbal center wono so esese wa ene ye de awo etwa wompoa no bomade abra na kache enam se wo ye specialist ankasa ya chese wono be ma awo no so enije aba wo fie na sanso oba wa fiti kuro no wonya ntwa bra na enso wo hunu so abosom we na ba atrema bi na twa so hono ya nko a bomade akwa no fedro enka akwada na watena fo mo acha no a emfie mienu wo kan kase o kan sam kase no a won sore nante ye no so de ne beko na akwada na timi asode nante papa atonso esra so atia bisa ba sem won mo eben presby school no a 0244 411099 0277741618 Yami enshawo papa obapa ama sapon nana kwa mu akwaba yena nana mu akwaba yena mama evangelist sese no aba be trust akwa Marco yes you nua ba Gladys and Patrick we dey ya semtiawa men kasa kese ne Patrick o yire say ni vision o da soleye de wonya ye no no uchu mutan ya adwuma obeye no no enti se wudi ni kosua adwuma wo bie store man no wo ye dan man no eno de eya ade a
nyankopon ebo no ba asase so na ne papa ne maame ewo ne beto asase so de nije ho ayesi ni twa sini wate wako sini twa ase ati sini twam ase enti wontumi na ati sini twa ase wawura die nim unse wade no wura mu a wura sini twam wontumi wura sini twam a wote ne twa ase hey wutini chance yes enye didi atem urasi ni chemu a woti ase ya woti ase inti ade no eye nani su ade hunu eye ne da yeso inti misro ma wo yire nye adwuma na ni je hunu ma wo yire nye ta na chi kane ho fa wo hu nyina aboa no oh anka wono no de ni 15 years nsanka wanche na anya ne saa ana wanware na anka na dwuma wo pese oye na saase su enie enti se wo se wontumi di a mesrew wabesi wonioma woni nada wa ma nkwala mienu abrabo no mabobia komonim kama die sese wodi gya ne kwan no me pa acho fe gya ne kwan die sese wodi gya ne kwan Patrick fe gya ne kwan na nadwuma die onfa nto ho enti me pa acho wo die wo ho no che enye wadamfo bi adea mani bi na asase ne so sa wo de ka no afa ka ne ho na ka ne de one nkwala ne ntenem na nye saa de a eno de ye nte ase enye saa de a be ka ne ho na ye kunu a wo beta na chie na watwa ne sini ama abrabo na ko ne yie mako yes evangelist mame be me na echanti for me just before edi kan be me bia wo yire ukunu wo yire eye adwuma na usi kwan mama bebre mpese ya yire no be ye adwuma wo ma hunu bida ebinom yire no no wo mu ye adwuma no mu nya sika pe no ma hwiri atena mema no konso ebi mema bi mentality no but baby awiase ko sese ne de wo ye oba ukunu so ma wo nya adwuma tena fie na hwe ne mama na me pa cho pakonia ma firi sa aware na pakonia ma firi ase da koro pe obepamo obeka cho so abeya ade so ade ama no obepamo ye ka kire ma no we nye sofu ntu afutupa wo te ho na ukunu so ma wo nya adwuma pakonia ma firi fie okọ simple jawari de ko go alle parti la prison go paquet woniama and go alle parti la prison go baby we are say call benkum dwa ni fa na ni fa so dwa benkum tu e ma no so amoye adwuma sabre monya kakra kura no ya be ma ka fa mu mu no eno so ya ntira me ma no so mo mpirimo monya adwuma onya kakra kura pe ayeka aduane wonnoa ebianu no ogowura si ni twai mu a na watwe mienu wate ase wo pere yira wonya no ade no so eno kure omu ko set so a ebiti mi che so no wo mba fie be ma so de watena buru na wotwe mienu onu so be wura si ni twa fufuru nti e be sere yam we sa two sizes no na ye hwe last point mama ene gidie kakraka sa no eni nipa na ma gidie no sofu bia tufu se ma ware uni wukuru munya ade baako munya we wo boa ma munya otom ensevu mom ene nipa dwene nko ya ma menum gidie no atwam ene ye nam shine your eyes yes mo ni na ho your eyes unya sika de testament eni bia se so ka kire wo se woni ne nya hwe e na danfo bi dan enso to testament ko so no wunya osika fasu dai wukuru ensi konsi ni dai wontimi ware a wonko nya we nya yi energy na sentino eja yetimi batem bia enti awarija ye mbape obi e moka akasa ba wose pakonia maneko na se gidi ansenti na ma no su bi dem na investi abomu a e ma ni bi o ma no pakonia maneko na fifie ko mo abrochire mu tie ye mesra mu ani wukuru nya bibia momu da mo ware mo tini baako bibia baako ba se joint account yensi dan mo me pacho si udi anam simi di ye jaya obi amoka zumi bia ni no obi anko ne ba bi gidia senti so for kan sika na elder na dickness wa kan wa so kan ase mama na osi movie na no betwa ho na papa na wo ka bi be ma no nka so mo oba ne nya adwuma ho wo sisi ni twa na no mpe
ne kranjo so amu asia ke eti no ma okọ catering school eno so ye adwuma na mama no nye adwuma eti die ne wakọ hu movie industry ni mu ntia ababa we since 28 udi kan ko mu eti mama mesi eti sem na wo ka no what ya na wo ka bie o hia obi ahui wakọ aye onya ahwemfiri mu sister kwa me kan no kranchire ma ba wa ye sisi ene ahwe metu because dia baba wa ye maintenance what wa ware ho mama 15 years o na brand no 25 years what me atena no ho adu se me ya wo bedi de no wa so ye se me koyi sini na na kwa ga na ha sini pa mami ye twasini wa meka sem ene movie no ewe he nya no munya agiji adwuma ye movie be no mucha sika be no onya free mu enu nti ote na ware ase aba me ka se nyama mo da so pe ne euro e de be no wakọ hu movie ni mo enti no ukunu da so pe wo me na mpese mbusa se 7 months na o pe ba no ansa na ababa we ye free ho ana se one ne ewo ho na 2 years oba ne koy o pa wa cho wa ma eti wana wa ma na kofa oba foforo uba ya nka oda so no net be mama me enema bi wo ho a ya na ye nka no kro oni ajapade bi ade ma no o pass akotan wa ware ho na kwaji wa ajapade aware dan chen ajapade dan chen mama aware dan chen ajapade dan chen kra o be ma no nka nche so waja wona aso waja waja na wu kosum be ma no because enka kosum no wona aso waja no onka nche so waja o pe wa ware asa kwaji wa ware na mo fi na say ye wajapade wo minyao una wo so wajai na say japade de la bed japade de la bed na wo say adam man enya me na me wo mo ya je japade ya ba je japade bibi wo ho no ma ababa we ni kunu ni nyina no omo de was it push it to the wall yeah there is a hidden secret was it push it to the wall statement mama o say me ba ne de panin no wo school na mom no me kwa o hwe ne ye but mama bibi wo ho but ne hye ho bibi wo ho and secondly also da ye bi o kwa ye ko hu sika ye hye bo ha mu no mama bibi wo ho munya they are hiding something aside that ne dia kanya baba wa wona ase waja aware no kone ko ware ne fa wa yi so wanya sa dia ko ejapade de ye baje ejapade de ye baje eje wo bai na won so akofa ejapade de ye baje bai no akofa so opa wa cho wa mama na ko education wa ma onye odai ya di sumia na sha o de ejapade de si ye baje untimi na de ejapade de ye baje ejapade ye baje awade dan chen ejapade dan chen was he has cheated the girl for long. He should allow her to self-actualize. I'm a court mediator, and I frequently watch and learn from your program. Also, we cheated banache. I was to a giant. Na ono ankasa wo ye de opeso wo ye na dwuma man ho etono na me enhira wo papa me nua bema oba pa me mo ha Maa Akos meje so pa nyame adom me ho ye me da se me da fo ye mo ha awie ye e de ba Akoma mu nsem dwumadie so na se de ye wada bia ye no ehia edi apomde ho enkomo no me ka sai se oho nye din wapomde na nsipin sita dwumadie wuntimi ntie bi eno nti na ebre bia ye wada Maa Akos ma bresi ma be edu ne ne wadi apomde ho nkomo esanse apomde mapa eni asetena pa ena enam entimedofi ya base ya enwa fide ne mfiri ho eyesimedupe ewie ya ne yekọ na watoa so atie odwumadie no ene nkomo me ne wo edi efri piwak natural ayede 3p garlic mixture ede abedwa so na edure ye dura ye bana se ye ka ho asem se ya medofo tie ne yie ne tobi ne sohwe ye waduro ene ye waduro ne ye kase 3p garlic mixture eno ye dura Ghana ha agidin pa na Maa Akos na watchi etwam last week me wie talk show no a ena me kofa aka onse ma hye chese amanfo pomde hia ye ese yankase ye die me ko san kwori achi ho enkure totoa so abuom ne sala ho no na said na mo pa aduro ni bi wo ho no enya asem ketewa enya goro
asare krom afodoa ne adeade me ba Monday ya na eduro no me didru hon me nu me ho se be de one box ne koye ya bro omo se enye na wo ne Maa Akos kasa ho nu TV no etena me kasa kwa na bi omo hwe no mo champa na de ye nwanwa ne se eduro ne ya de hu dwa kasa wo ho a na ne enim se etimi ye adwuma hyew saa meko memeda eko kasa information center bi enu amanfo betuto bi meko ho Monday a omo beto 2 omo beto 1 no omo ba se omo pebiem aka ho na de omo kan se ho na akuafo no wo ho mo de omo kan se wo se wo kwa afu mu ba enkoto wo se ya ontumi na ho na betutu na ade achi na ne to ase etwe no woman ba ko na ni afi kakra obeto obi ka ho wo se wo kwa afu mu no adwuma okoye na onye bi da enu obedru fie so ne ho na mananka etutu no na ne to ase etwe no wante ento no mom na edi adanse e wa adru no ho enti bedo for 3p de ye kase adru a ye adru pa enti nyese bi e betra ne ye kasa ye kasegu ana ye tu wasoboa wo de ekotobi ne sohye ebi kurase enka nanka Sunday adru no ko asoro mo to wo saa ne yapon eso komutwa omo na ase pa enso moto ase ya twi wo mo en bibia be so omo nantu maame baako o se wodi asa Sunday no enti ade eche wo se nka me free ne baako wodi she 3p ni manyam enti be do foi ye ba no se ye kasa se ya wodi ekoso aduro no hwe kotobi na abehu se ye waduro ene ye waduro ene nkomo ameni wudi efa obi a eya ne nsa ene ne nan etaye tititi je number nansa ne no nkasa number ne ye 0248 92 88 24 0248 92 88 24 eduro no eye 3p garlic mixture na obi wo hono a ose de na meken ya maami se bi ye no a obeto eduro ya ne osabaji bi ka ho aya na ne nsa ne nan na aye tititi na ne to ase etwe no na bibia be hye na nantu denden oye ne ho hwe ya enye obi so wo kwa na se etwe no atena fom medafo eye entini na eye saa no se moja nie frusane ye ewo untini mu a ene kofa saade no edebrew wonya diabetes nso a saade no etumi yew wonya pressure nso a saade no etumi yew eno se moja nso nie frusane ye ewo nipadua mu a saade a meken etumi yew chese ewo obonsa wonsa no na ayetititi wo de bo ade mu a onte wo night me tititi na asempani bi hyehyemu asa ewowo obi se na asa me ho femfemme na nkakane no obinya malaria ene ye ne saa asa wo ho femfemo na wani si o hyehyehye enso ene obekọ hospital wo nya malaria o enso de mekan na ebi eye medafo wo hia 3p garlic mixture 3p garlic mixture sawono mu a ebeboa edro no eye akoma ho adwuma eye entirimu adwuma ene ye moja mu adwuma edi so onum bia be moja de afusane ye enti de mekan se wonsa eye otititi asa wonsa mu hyehyew asa onani mu hyehyew won hwe ye stroke ene ekofa de abrew enti stroke nkaye ena airborne no esan se emoja na eni afusane ye a ka hu se adwene so emoja kom ena muntini mu entini mu sisi na se moja na ntumi ankoyi a ebetumi akofa saa ehawi e de abrew afi obi tinwa onte saa wonan no saa wonsa no obi ye obibi a onte esanse ewu enti ewo se wo hye ne nso edura ye ka ho asem eye 3p garlic mixture your number ni 0248 92 88 24 0248 92 88 24 yenti adanse kitua bi amanfo di efa edure ho ye ba baabi abenya 3p garlic mixture ene de yakofa saa wonan no nse tititi ne ba no ye bo so kakra bi e de a kire Miami de medin de nyako adigo nyako meka sefe abeka me kan se 5 months ni na me wo hwa me hunu se me hunu ensi suyi asamida me ntumi nda na makoma ebo me makọ hospital aba still na ade no eguso a na eyem no we na me ti so mo ye announcement me de me yi to we na like mo ye we about 3p na me ye se ni me try no so bi ahja me koto ye me no mo ye me no no for the first day no dey me hu hwe second day ti third day no me wo hwa sin hu se mi ntimi mu bibi ni na mi ntimi mani so mi tim ade no mi ntimi peja mi timpo ye ma me friend doctor na ka chere me se oh me friend number na gu we no ka chere me se oh man no maduro ni bi na
I think say na ye me no so kire me say de me nya to base na edronum na ya we bia wo ho ekotwe no eyide eba me so ja me so me nya to base na o ka semento aso na me no ja me so me hwe de na ye me na me de na me ti mu sa de me say you stroke we say ye de na pese chimi me that me nyina me shiran kanya me say me course we di akwankyere no ne o kire me no nya do me ne me ti me tiesia me tumi ye bibia makoma na ebo me no me ti bibia nya me na that trade fee garlic mixture no so me no so no me nya ma ya we sama me so me ni je wie me peye ma me da me tumi da enti 3p garlic mixture also we Maa Akos no yare pa o onom ye no ekoka yare no kwasem edura eye no sa na tie eka yare no ansa na amohu se eye omu adwuma enti me do foi obehu se wonsa no nan eye tititi a eho ana se woda wontumi na ohunam nyina ye oya oya adwuma kakra bi a na wabre afe na se ohu tutu asa wo widie ne mu hyehyew de se wo hwie so nwunu gu ho ewo ya na o set sa yaw no edura wo hia eye 3p garlic mixture wonya stroke a utumi nya saade no wonya diabetes a utumi nya wo wotatena seche eye asore nante kakra ebeboa wo eyisa haw no afri ho wo kumase ase ya obenya 3p ato ewo Colinac Herba Danny Herba ena Chris K Herba hofo enko Albert Sam takrade eye AA Mensa koforidua eye Gabson Pharmacy wa Mumuni Away Enterprise ewo ho Ekus Pharmacy ewo Ashaman Little George ewo Tema Community 5 Health Alert Clinic ewo Madina yani post office ne dinhwe ne mu Case Walk Kobsam ene Angel Herba ewo Accra Okanshi yade akoma twetwe no ace ne ginamba ne na ye ne wo emon komosia ya rebia hye so ache ahyo ni paduam ache wonu madura enko wo de Fred doctor ka chen say de ye no duro no ebeboa me ana emoa me ye no bedi nkomo number ne ye 0248 92 88 24 0248 92 88 24 kai say duro no ewo tuom ehwe ho a ebo container no eye yellow and green ene adro garlic kokko edi ato ho eduro no eye 3p garlic mixture nyame boa dasene ye no beseshi nyame ensha papa menua ba konadu ene wie wade kopi wa akachi kwaji 3p no comments no emu apaipa ebi koma bema bi koma about so good good afternoon. I think the lady is disobedient. The mom doesn't have anything to give. She's so disrespectful. Na if na ho ono di free swedro and deba ye and ye nua bema ba kon so odene di aba wo say the bema no ye no ne hoye na shipa bibia wo kan nyina kire say wo twantro na senka obayi ye ne busuani a kadwuma obekọ akodi bema no se ne busuafuo no enya asem keto akra we abotre na wo soja abotre yo Currency Ventures ne no nya no kan wo se kaza tentre buso pamda eti Currency Ventures as Zahara Meshani Zahara G capsules na Fei Zahara Man capsules Hindi Herba eka ho wode aba adwama so bomade na pa bi pa ma no esiesie ye ma ye mercy ma no so no bi pa jejina wonom na so de ansawa egu ba no ho anasa obema ne ho bomade mansanka bi aye kuro na afi kuro akofa ha foforo e de abre won so mansanka bi pa aye gonno any candidate enamu saya de hodo ni nyina da ene nu papa yi ene e kamfo e de ache wo 0246 348 334 0248 569335 na enwa che no Dr. Mensa Herbal Clinic eso e okotwi woni Guinness Depot no edi animhwe yade stroke yade eho enene obi ekwaje apote wode e stroke no ekrimu kura ede wagu fom a chese wo ye ho hwe enye yi a wode e bomode miensesa na afa kopie e wo Dr. Mensa na so ye wankasa abesode e ya chiabe ede abawfie Samek Reptimum Herbal Powder eso wadwama so a chese immune booster papa ya chese boa ma obi ani refri ade wotimi ejeja na so ma bibia ekoyie edema no enkura batane de bebre na so number ne ya frɛ na ne Dr. Penny no ankasa entwe nkomo 0271
173 0245958768 wo frepa ene Dr. Mensa nankasa wobeje osom nana ye bi nso se ene honhom haw ni nyina fabrɛ na wanhwa no emfama eyeduabo ene no me ne dabrabo no so abusuam no me bi edi wunya papa wonko akɔ na embreki na enyi wudie emfrim afa so wa wotu kwan ho nkratasɛm nyina so nana ye bi se brai na wɔfa nguram papa sɛde beya akwanto no bibia bɛkɔtɔten ede ama wom 0243134535 0557667510 frepe nana ye bi ebeje osom na eno akyere no na kyerɛ sɛ kuafo nko ne samna so ho de kuafo no no obi bia wadwuma ɛden no entena ho ɛma honam ya enje wo enka ɛdam biem honam no tatutu papa na no ada kɔbɔbɔ ɛma obi twa efiri ho no kyerɛ sɛ ya akyere na so ɛkɔ na saba ɛdro no ɛyɛ kuafo nko afei ne samna no so ɛno na ma ne de srasra wo mo yɛfunu no so ɛma afa abroad ne nyina nane ɛsene koro ɛma no so ɛde srasra sisie no akyi ɛbra yɛkɔgoro mpa so na wɔno matimi apempa akɔnka bɛma bɛgyina so a ɛne na ɛyɛ samna enkwada tru kakawrewre ene wedie ne nyina da akuafo samna no ena ade besiesie 0249186845 0546840846 na yewie kura no ye ka wo se erade ya doma adwoada Easter Monday ampaye moa enya semo hwa ye kogye ni papa eno nti obi bia da enhya no so se ye maya ye ne Akoma FM ye ne aka ba kire mu a Easter Monday no enije na ye piso Maa Akos na be ko. Mesome. Nanda we ada we ni ade sweme. Ye ni no mo ne sweme. Ye. Ye we. Enti me meso so because no ma bo braze. Bikini Maa Akos special bikini. Bikini ba yere pa. Bikini. Ma tumo ho sa ma tumo ele ba yere papa ba yere pa obi a wo pa ma ko ele ba yere pa ba yere jansa eja ma burusio eyele Lego aya Easter Monday e protein ye ko jare adwada be na wo twe obi anka fi ha e ba hwa niema wo ba sa die ye ba hwa niema ye ko jare papa ya ko brusio evangelist Awu burusio. Evangelist. Papa bebel. Eba daru jwada de ebayire wo. Ebayire. Ye ni alaje. Ye ko jirem so ko burusio pa me ni akokokoko. Enti won kwa na kwanta kura wo ba tete Ghana de ye fo papa. Efo. Mo so mo ya double na mo ba 50 Ghana. Ku na adwomtofo ne ba kwaku flake, kwaku Darlington. So lo ku ani ayi brass band pele pi wonsom. Hado. Enti jwada be hia nyame ya duma jwada na wo twe. Ye madwuma ye nya ho ye makura ya kwa mani so na wosu baba bia na wosu aba odi ebrane ye ngurumom 03224 na 8035 egya so be sade na na me kura commentary ho no miensa enti ye focus ni sesi enti mu mame mo bo number na ho ye first skinny enware enye bikini ya fa ne say bikini ena me kwa ka me si underway bikini ena me kwa me hunu bi do bikini di afa utrumu ho no so ya ha eno di ade bedru ya di beso me na se sala mo fra no hwe ekwa we winning on say first say wo kwa TikTok ho no ya no mo say and the mother oh so inside the front the mother yes I know mo ya no say se ankane no na me de ankane no a me se we say no na me de ato na me de tama ma se bikini kwa so me no me so me de no mother yeah ya change from picture way to mother na de me se bikini no ya de na way e tie for mra bo no me
Yes, I know. To talk one. Who would you make? Yeah, mother. Show where your friend Mama made her money. Now, where you are, just I was so crowded. We could look at me. My patch of brown man is Mama Benny Benny at the costume. And 0322498035 and not one of me, sir. Yeah, sorry, Yakob, Yakoti commentary. We didn't baby a free. We didn't baby a free. Many Abama Papa. Many Abama so was Santama from Kufia, and I can't quit. Many Abama, about like as a and Mama, Yaki Papa. Many Abama, Kuna Kakrami, Sakame, Kachimini Abani say. One from now, Bema no see a friend. Sabi no bati obey you, Mana, some primary Juma. Now, it's a minute, you are so baby to me up wow. Not a train me about so he not say, sir, Sinicate, so let me be a free muma. When you know what run a what you say, that change a bed and so and so. Then obey one per what. Within a charge 50 years in years and 80 years, wouldn't know your Japadia. So basically, means like a kind of wood, you know, from in your bano. No, if you make your best of your own so walk away. That I think when I'm you know, now and so I am Colano Caso Manama Menin. No, Musawadina Bukrana, because I'm making up a man. Let us mean about Papa. I mean, it's Papa, we didn't be a free. Okay, me Ryan. Not a good afternoon. I've seen a banana. Not in the Madame, you have to know, yeah, with the Medina man, and not the only son of his someone but the did there, never do which means there. And now, who are you? Yeah, I think that's why now who to the last and so. When there's not right, address them with the fundamental right. It's no one or ban interest, since there's one complicated the other way, to manage. Because the video man, you have the man. You can do anything. What for ban now? Every time ban. Two. What do because who could have who go to program? You have to be a who go to that for you. But not your host. In Canada, and so therefore, it is to get the thing I had to call you the other song. Yes, you never be asking. Never be a teacher. Then man, the small cancer dances in America. Oh, what happened then? We don't know where the government that for your job. That's the secret to ourselves. Not the man, not the public cancer. They are getting first of the year. Yeah, man, so, the way Akobeto, just go, you are a home, my do, and before that, they are from nowhere. And it will be out of the meeting in China. Someone condemns the channel to in becoming 2 acres. That's what one was when I say useless. No, please, more handle issue. Yami, and so will be uncondemned in the chat. You besides, I didn't when ya a dear free moon, you're the supported bear man, you bet you can be a man. We didn't baby a free. Oh, me mirror. And if I say, we are the Makudu Kukuya to Sunak and Pama, and in China, so. My auntie. My son method as a yourself in the paper. Now, Kakame can say, even the man said, the name is wedding. You need to wedding your friend Papa because you need some of the column. It is a demo no batty, our body and playing. That is what I'm a motive. Out of this was done for their car, or down for their. And you remember, could show any crano, you are down for their. The play are down for and crano or down for their. Then, money show a balance ready, all one parent, and tower balance. Help me say, friends from a mental about. Friends from a die, and so that's it. Then, that's a vampire, no sinning prayer. To return, and yes, I will go back to my law. A banner so when it's ready. When I was saying and it's ready, if you are pursuing them, so pump and now now you can't come up the guy, money, about for now. I didn't tell you, sir. Okay, the idea, like what Papa said, baby, also, then,
sɛ japadeɛ no fo ba na japadeɛ no deɛ ma no so ɛdeɛ no no ɛne deɛ yɛmɛmɛdeɛ no mu asesa ade maa ne nsɛm a wagye ma no akra wo nyame nhyia papa me nua bɛma na ɔmiɛnsa ba pa wo nsema mmienu sa berɛ deɛ yɛbɛsɔre so na abusuapɛ ne samia champon ɛne ne sports team abɛtra se nɛ commentary wɔ hɔ deɛ mu ɔden yɛ a yɛde brɛ wɔ deɛ mu da hɔ pɛnti ɛnyi wɔ afidie no mfi akɔ so a na ɛne yɛn ɛnhwe mmɔ mu. This is our own, let's cherish our own.